yɛbɔ kɔnanim ne aka nto obi bia na ya mo bibia so afinhyia pa se afe enko emra meto yen na ahoɔden kura yen na sika so aba yebotrom ama nyoma akonkai ye obi ka kyerɛ asanteman ye obi kyerɛ asanteman wo mona samoa ye gyeredi wagye na adwa saa na the nation's anchor of Alumba ono so agye na adwa na wo yire maame yeboa akua asuama bronya woya abrewatia akua bronya obatenika ewo dwumadie we so na producers awadawruma yenya bi ede ebesemo no bansu ni de sheba kwaku yeboa na Dr. Mo ekwatabisa ka producers no na kwatabisa wono a na esa chichi fidie ni fruma na odi bonkum hene ede mame yenyina kwanta so twamani na so ehwa na yebegyina producers uko MC ahwa Kevin ata ewo ho sa na nana safo kantanka sempremo emante we afimu nyina omo badwuma papa uko Sompa TV also a Sompa didie ebo adwuma Sompa didie ebo adwuma enya asem ketwa sa na ekoba jese sempremo bema enso eye na fam die ema enyoma ekonka kagire wobi obia eye na afam die na yebeda kropo twedi ampa sa yi adomase se afimu nyina wa ma ye ho amasem afimu nyina wa ma ye ho amasem kofuru bofu mpa bema asuketu am yi pebre na Osei Aboagye Oforisuo nti Oforisuo minam tie adwam nam dia Asem Mpe Nipa eko boshe asase so kansa plan wose kampian ye ko ede akoyanim enya asem ketu akra omra sam bibia boko de Oforisuo be nyanko pada ma bibia boko de nyame de abeduni ejebo ejana na ede yesa na hono so na say na 26 26 ede say ko nti 24 for bin ka se fa bag na eda ben ekokrom obeko okay nti nyanko pon waye bi de dika nti mfa na se dani se de nyame ayi na de obeya no ayi no na edu mebi se ya so ka udu amanfo so a wa kaya no ya ne du sa me se ya na ya kaya ne aye maame no sebi o muni wiase no because ya ne du mebi a ka kai unua bi a mebi atwa bronya ene to nse didi ye unua bi a one ne fa adwen o maame bi a sebi ono nti na okokum o maame nti a sebi mpreduasa na okon ho mo futuo ene se ni pe nyina ebi de ho ebi nsu de ni ho te du mebi se ya asaya ne gida asaya rewoda na su ni nyina no kana se de nyame pe eno ye to Oforisuo ye fa se da ma nyame ne fa se da ma adwuma mpanifo se o mo so aye bi ye ma menom ene wisian na kurafo ene omakasa o te kasa na che se nshira se mo nko a okay ye bo mpa ye obi a wonya bi ba ye de wanye bi nsu amanso ye hye nkom se Yankopon ma afese ne no no aye mo ne be ye nsu ne be gina ene ma me bi ka se bo se Sompa Mohan ni mo mfutuo no kura no gidi am wo mamti mfutuo no sa na ho kura no mo kura na wo ye nshira asema ma me bi kan no amse ma me ugidi aje nkwa nti obi ade o ye bi ano ye ne so yo a onya bi bae wo wanya bi ama ebi nsu kura gusu am ne wo kasai eba eye good se nipa de oto a wo de wa brabo se ba ko didi nsemo ne basa na wo benya bi no ma bi de kasa sikadro wo wiase Yankopon sikadro wo wiase ne se wo bema Oma nyame bema osikadro okay ya kanchira frosters no omo a omayo ma adwen se omo pa adwuma bi nyo na omo de muba moni sem no na omo de babobokro no enya adwuma ogana ha o enya adwuma omo nye careful pa enya adwuma na ya na mente sa telecommunications no biase se empempi no mrante ne mabawa bi omo ye adwuma ho no so omo software no omo de bi ma wo mo so omo wi a ya na ye ntiase anuti empanifo hwe sa de ni ye papa se de ye obi abuwa no hukobronya no omo so ama omo homene so nti amanfo mo omo ni na ho kama pa sa na metumi aka akire omo ofalumba Obozo be ma awrade Nyankopon onhiro nipa bi ha aya do bo ade ase ama ya brabo nso se ketrema da budie moje de afusane yese ni fiefo hwehwe no yese na atamfo pe be awrade ne monyam hyenti aduru sa
yishira urade na yishira yadofo nyina da bia da omuti eye sompa dwumadi Asem Mpe Nipa no urade nye omu kase na obi biara nso so a wotimi dua bi ma nne ye maame no san live ba beje omu kakra no nim se yishira da omani 2024 yeko wuram na urade be ye omu kase na watira omu ahia mane ma akotote Oforisuo ona emobo no nyame nam ye so ya mom bibia di tuzo onim so ma ye bibi di ne emfre wo na wa hwe na ya akono na ye fe mama mi fo na amfre tuzo ma ye emfre wo na nye fe yes me ma me ne ni ta hotel bi obi a me chia na ma chia Edum Bishop with condos man on ne ba kwa mana so so sinya kwanta da ko jobu so hwe opa okay ya me njia o man ma geneso kama America o na ne ne ye Sompa achade no da homase ma metia bibia boko for so bema divine selection e bia kan yen yete ase a enye ahoden enye nyansa enye enim de anase ya ho ofe bi eye Nyankopon adomala kwa because enye nipa nyina na enya ne seye nsi ya ne ebinom na ehya ase fefefe nso ye kasa no ye twa ye ne a ye hu saa enkrofo no enti setechirema eda abodwemogye de afrusa na se net 25 December atoye ewo 2023 mu a na ye ka kire wodonfo ne mobrohunfo agane se ye da no ase na ye ni so de wa ye ne ye sere ne se ena kakra ya aka no so no onfa ye ntwa ewo asomdwem wa bra ye hu nso na enwunkra na wonja ye emfa ye nhye yatamfo ensente no ye gidi se ye hu ye de ye tiefo nso eho ye na sampa iboy a me boy nso anasema desrede nso mesre bi edema ye tiefo ene ya hwefo bi se wonom etias wo mo wonkwa wa ahoden a ena ye betena sese ya ye nya ahoden ede kasente no ye chia ye tiefo ne ya hwefo nye ne dodo na nso aye krado nti Facebook ebusua betimi akọ no akache live na watimi ahwe adwumadie afamusu ye hunu bi eye Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 sanso ena YouTube no eye Sompa TV Twitter ene TikTok wo nyina nso ne Sompa TV sa Sompa FM na yanchia big ofori owo eye ahojo anada ban ahojo ma menchia no me do ne papa ye me matene story bia ma mani age ne ho pa anya asem ketwa na Mr. Kwadwosa kan so yanchia no me kunu dofo na na ye bo asia man so me chia no na anwume ma sarakoba emu nyina nso eka ho omuna samwa nso me chia no Judas wan hwe ase de wosi ya ne ma na nche obeyimi amanti me hwe ma na motutu ne me hu ye okay ya kwakoyanim na ya kan kire obi bia se afutuo no yeda so ginam na sede omanfo eboa wo ho na wode akodi bronya no orofo enasema make kire say last days are always dangerous akromfo na ye ready last days are always dangerous eno ada make kire mu na ene mesesi subiem ye hwe ye hu ye wa bra ye bobo ye ho na yakwakwa di bronya no omanfo dodo no na ye wa adwene se wode wa adwene bedi digana memu a wa bra wonan ka wonsa enka enso pesika to mbotom ya no omnim se duabo twa wo mo orofo ye nka kiro bibia se ye hwe hu yi a bronya ye no aduane pa o se ye no aduane dia na gas ya fele wo cylinder mu no orofo ye hwe anu yi ne mpampi no eja etai esese ewo Ghana ha na eja pade etumi sie no mpampi no ya na gas no eye number 1 ema enwoma etai esese eja pade esese eno ti wo bibia da ne gas elikiliki no na wo wura kitchen ho na wate se gas no ebon ho no orofo won hwe nwoma bi ye se de be ya ye ko akodi bronya de ne gie ko no enkonkoba se ejapade enso ebetumi ahyehe ya besere bambofo se wo so bayire wo nkyere wom efrise ba bia Nyankopon ebo na mpesi no na bonsam so tutunu ko bi ho eno ti yanya hweyie na bambo no so emu entumi enyere yenwa no afiri kro nketuwa mo so ayo ma bi so mo bakageti abeton tade akomo mo yire no mo mawo mo beba na obi so otwen wo kageti ho said ye wo show bag nim obeye eno ti say ye konia kwakwa di bronya ani giem dia orofo ye hwe ye hu yie as ye hwe ye hu yie na Nyankopon boa
ne etumi san ekɔ ebaba behyiam January mu ho ne eba adwuma bi mu a asedan kutwo ene de bema ko twedi ampon eno ti ahwe yie nko a ena meka cho se hwe ho ye ne bo ho ban amfo sem wo de wo ba bie ka ni kwa so trem na tran kwa koyi wanhwe manfo no pinu a de nsa ka wo mo ano o ka wo mo ano so a duru ba bia said you wesi atwi kai no kamesra positive so duru ba ria bi no abura mo ma ne pack ade kyen wakɔ ye hwe hu yi a enyo betumi akɔtɔten na anigye enso akɔ ama Ghana fo nyina efiri sɛ bronya na ade anigye ba no ye bɛkɔ a ye bɛba no na ya nhwe yi a na ɔmanfo dodo no anso ajapade asɛi na awreho aba me modofo pa sɛ Yaw Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo omna samwa Yaw Oforisuo ana wakasane na ena yede no mabia eko ewiye anjo bi bese yateta ya enko ba bia we aye kan yeni mi se ewiya ne sa ewiye yo ena me no na to na obi frɛ wo me boasem na magye ko no de bia o manya adwen bi se sebe bakwasia ana akwasia bakurom de bia adu bunya bi se no ana yeka kokoo hu asem se me se obi nua kokoo so oti kokoo wo kumasia ni nyina agya ye ne so ba ye te ho ase e wo no ma bi hu a ebeboa hwe Oforisuo me maka me se obafa oba Asem Mpe wo carrot de nka gya ne twan wase obo ye carrot na o kan gas asem obi ye carrot to the stand say ene buro nyan a ye nyina ye tutu ye ho fo no ono nko ade obenya mane e wo no ma bo ti obi fie edan hyehye ne ade ebe yi ade bi me fa service for do mo kan e bi e ne kure bi nsu kwa nya ne kure bu ani pa no wo hye ade ne pa ho ne so ne ade akosu obi so ba de kan nyina ne se buronya we nye buronya we nko an ye di ye buronya we nko an ye tufo Oforisuo ansa na me ko manim ne mfa ncha kese pa ma ye papa wote mulo ni otie ye papa okay otie ye pa o se me kasa no o me sa me kasa ya kofo na me sa ya se kofo ono so wate ase to se obi anka na koma nto ne yam papa bebi obi a cha wona ye maame na china betenenka aye betenenka Oforisuo ye sese de bia ye tufo de bia so afidie ni yimo mesi buronya we ene obi akekam wodi su atra ne kam wokɔ ne krom adan a isika odi ba nyina obi ayi ma men ka sam cho eno mamu nwo sa nipa nsesa sa enye buronya wonkwa ne yadi yadi buronya die ne de bia so etufo mesam sa fidie na ye ka no muma sabe nkrofo bia ne nwu ade bi wona se obi ba na obeka kire wa Oforisuo odwene wan tia senti de bia no ye to ade ye me ja say ye listener pa wutie Asem Mpe Nipa no better ma afidie kitu bia yi no Oforisuo wote wen akwande wanya ba bia mfa Oforisuo na do asem kono so for frɛ no hey fo wura ne wen me nam je fo wura no e ma nipa kro aja ye besre wo ya ade na wo si tokro we kwa no masa ye kusie frɛ ba bi tohwe no masa bu tohwe ba bi ni nyina gya ye ne aye so ya futu sem e ma nipa ye besre obi fi a otimu no ka hu se makon han so Oforisuo ye keres aka che okuno mintimi nso gaasi o to bidie mame bra wo boko obi timi so gaasi siso no ti TV hu wodem enna wo hwe pei de ekoso ya ede nuguase na abra enne me hu me nwa ba wonyene ayi abrotia namsa abrotia wasesa kota mane nsu tuto no so na me hu yi me hu me nwa kwakulumba oba wasesa ade opene ye de nuguase de bredi pa eto opena no odin ye so anu enso hwe de lumba ye eti de ka me kan yanse futu sema na de mani pa bia se obi anwe ne hu yie afidie na nkrofo bia sunsun no ma afidie nwi ran ehwan so a eni kwase hu na ese yiw because eno ma ekos na no odin abode nyansa pemo acha ka chese ope we no afi pe no anu odin ampa ye nyina me no mienu ye gitum Oforisuo anu odin nipa chenchen nipa fri nipa tebiam hwa ya fanza ya fanza akwantabisa
Say the enemy had what ye. Shadow Payano. Shadu Mamma, who comes here for Shaboys, you don't mind. Share friends at Ransford, I have Ransford, Sompa did. Then me who can know him around. Shadow Payano. Why we are more? The Abakan and say, if we are an ammonia yet to know, and no master son, Obias son alive. Who's another minimum cancer be a year queen? Kaka may catch a young man, no more Jumawa. Yampa at this and be a yat some bonnet. Obian going who should ye? Or ban in a nominal, and Quia, who not come Jano and Quabono, walk when you are some Berman in it and Quia, Jano and Quen walk when you are some young Quanian Sam Raboko. Near you, I bet you walk with Yaba, a good Yaba. Any time my name is sure to talk. Now, fair body nurse, what no. Near any my fair. Lumba no one's after the Lumbani. Umabuati owns Abuatiani. Of those who are granted any of our own son, Nanimudu, is an animal Sayaka half. It's your best friend. What you go ye. It's your best will be a rental tree, Madame Osei. Okay. The nation's anchor. I am the nation's anchor of Bishop Lumba. It didn't hear Kingsley Gokubuache. A radical point showed us an Ibia Uchi and one you be a cassia. A tear for Nyado for more of a Lumba and that's one. A pebani and Hoya Fess, I never the boy. If be any bit Massachirada. I bid more dear mother sanos. I bring a radish and Moniam. A pebaya munko who be uncle was that you were uncle, nine shepherd, we got a pen to me on Sonasa Malamco. And a peba ni pay intimly and Nipo associating was that I was a pay intimino. Ye go batana. And in a radical point showed that any beauty and one can see Fosu. Ye could have a year here. We or does any oak or on see. Maybe Selecua Branibia when you can walk on a Kurasi. Because it's a boy in a book and not in Chimsians who catch you in chair. Ubatianas surrounding the Pabe Nayakwaku. The baby no one kind of when you watching police in me. A baby no one kind of. Dear go. And what will be Asana if you mean Uncle Cotton and Pamano. Ibium, yes, you know, many son. More sabit of Raja money and phony Pia and Sana Maku. My penny say, a yes will be a father, for yes will be an Adam for P. We do as must know any atia. So only Miss Sanma per one be shed them. Oh no wife, oh no girlfriend, no become a did come. We know Pia Bontia. I had to say any boys need no idea and yet try a numbi. With us, I don't yes any enemies animal. Comodia no did be asked and was Salico. Because near Kura would see a son, you be any bread. One we are brewing a one or born a pony, I brew name. My pranny baby, I'm Mukunyan and your day for your walk. To move is all your smart channel. Tinafia did nom. Naya come, Mupia, young commodity, only be a beam. A bus I ever quas I be share will be a muscle beam. And on a Miss Rama Mofa Sibia would Jim session and so I bebow. I will cheerful baby that correct a print ticket, but one sound fruit playing cobium, so my foot to be part of one. Umbi the baby wisa. Ubi to me bada or becon and fork or crano mopi, yanum binadia betching, nor than a demo. Yet Yana and Sayana is the gourmet yan, you will come upon a pub near your day, no, or shall implant them when pibium. The Eritrean is Asamaba, or Pazian Emra and Yefe. It is slowly per beer, say, at here, a Becoso was sitting to Bodata to near me, and Yamabacoto to the amount of Wozu. Sanya Maria cancer grow. You could even know yesterday, over Banado for being count, but Banonia being count every year back up our windy. Will be in an aya Japadie, Babrunia no Pranis will be Kunatuakone. What has them say? Because Nadiania will be Dimu, then Sabi or Benum, when you be the Ashe, when Sabrunia Busian have a barbessa on the upper Busiasem, when Yaninia baby the Asheno. Dear Kuyani Daho, forget to say radio minute, forget to say radio, Madame for radio Sanam Nete, and Tessada will be as a Yanan Sereno, Bible kind. Because 7 was in your young queen found to any passo, or board dark cook when one hour one nipa who fear for your tamfo. In the Abrabona air bonus will be Benyawa ye fear nipa, and the bit mamma is Bomochi chief was a catch of the dentima when yet in ye, reason being or then the teens who say. In the Nipa one Brabo air bon will be a bit to me your bonnet and your man war, when the cancer my giddy. Eh, will be a comedian, I'm a senior no crabana down for you, Quaka, and a dear, men who say, the Brunia could be any freezer at war. No, ya damn 4 tons of friends and made mean, you mean, magic. Cause Scadion to me want a poison pan here.
ba cho me de be kwa akotɔ ade wo supermarket ene ebenya wo wo di asɛm na asɛm di bro nya yɛnhyehyɛ ne saa na mu ayɛ kra yɛ mu obi mfa ne 50% ne 50 cedi aduane enkonkɔ yɛ kra bɔne ɛkɔba saa na mfa so ama ba cho wo pia akotɔ kra be to ne 15 cedi na nom nkɔ sa ma me fa ase ne nom tu pia bo anwo so de 1 million na epie wo nomba na hu sɛ namfo ne tete ho pɛ gya hɔ sa akɔgye fofora wani tua ne to asoma 1 million ne nsa ne bra fie enkwa hia kyɛn sɛ obedi 15 cedi na chi kwabra ne to apai danse no yɛ chairman no so minim sɛ de mesi anom no na nom afa ho saa ne mayi ato akone ɛto aso na ne nsuo ko betuma to yɛ many time na akɔfo how de abere nti mesere sɛ buro nya ne yɛnim ne yɛwom ndie nya hweye ne nkomra bi yɛbɛba na listeners frɛ yɛ sponsors nyinaa so da so bɛtrɛtrɛ so sɛ ne atie na yɛn anuafo esu yɛhyia yɛ ho ɛno ne yɛhu sɛ twɛdi ampɔ ne yɛdi ne yɛwe na mesra mu obi ha yɛmfa yɛma yɛwura mfi onipa ne wura fi atenatene no sɛ bi wɔyɛ kwasia later na menhyira obi a ofozu okay ekoba ne sadia ne ahwɛ yɛdidie ene yanom ye bronya brei ɛno so ebetumi aboa pa abrewatia ofo ma mentwa ne tia na ma hu sɛ papa ba betena se na ɔno so last days are dangerous na sɛ de obetimi ayɛ de aboa yɛ sɛ bɛyɛ a afi kwa awieye yɛne ayɛ fie no mo nyɛ saa no obehu ne ahyehyɛ de amount obi wɔ hɔ abehu na emontensofoɔ krampo ɛna wɔn de wɔn ani asiw so afei na nkwanhyia ahodoɔ wɔ kwa hase nom ha ba praje akora na abetena mu abehu so akoyi wabɔ hɔ na wɔn nsɛm emu a na wɔn nan mu na akɔ frichi nti no ofo so yɛ ka kyerɛ wɔ bia sɛ bambo atenema wɔ hɔ no ɛyɛ sene ayaresa bokitima media meka ɛde ahyɛ obi enkura no maka kyerɛ wɔ bia wɔ futuo kwan so sɛ baabi a wogidie wɔ no nso no ma w'ani nkɔ hɔ efi sɛ afei ba bɛkɔ awie ya na yefie no mu abaifo akaprekyerɛ honhom sɛ de bible na si akasa nyɛ ne honam ne mogya na enya no ɛba de sa na afɔdebɔ afia no sɛ de ya na wokɔ yɛ nkronkoma anim a mefa ho de menyine yɛ adom asɔre a na mewɔ mu sei wobɛhu si ɛbɔ afɔdeɛ presby fo ɛbɔ mu deɛ na yɛ sɛ pentecost fo ne harris fo nso de wɔn deɛ nam chenda baptist fo nso yɛ wɔn deɛ no saa so na honhom fam nso no ya na wɔnom yɛ no obi wɔ hɔ a wɔmfa apɔnkye anase wodwan ne bɛkɔ wo nipa no ne yɛ da ne wɔ kra anase nantwie anase aboa bi a wɔnom so hwehwɛ no na wɔnom de akɔ akɔbɔ wɔnom afɔdeɛ de agye posu de agye nyine ɛwɔ wɔnom so baabi a wɔwɔ ɛwɔ tebea no mu nti no yɛ ka kyerɛ wɔ bia sɛ honhom fam nso yɛ ano wama w'ani aba wo ho so na watu anamɔ baabi a wadwina anase wonim deɛ ɛne nhunu mu ɛkyerɛ wo sɛ wokɔ hɔ a wobɛnya nkwagyeɛ no wanya baabi bambɔ so no nko bi no na wo so de w'ani akyerɛ na ne nyinam no yɛ ka kyerɛ sɛ twɛdi ampɔ basa yi adɔm ono ne bambɔfoɔ panyin ɛno nti yɛ ka kyerɛ sɛ fa ahoto awurade so yɛ na wɔde wo ho to no so na wonya akwankyerɛ papa ɛma wo nso otimi kyerɛkyerɛ nneɛma baako mmienu na wotimi fa so a bibia bɛkɔ yɛ di amount fo so na yɛna wɔnom so ɛnɛ wɔnom ɛde sompa akyɛdeɛ ba yɛ no ase ne yɛnka kyerɛ obia sɛ adɔyɛ wɔ hɔ no etimi bɔ kwan ɛde ma obia etimi biebie ɛpono bi emu atoto yɛ nhyiradeɛ ɛde ma ɔdasɛne nti no sɛ wonya fa wo deɛ ma yɛ a mesrɔw ebra ne mpa ho betimi de wo de aba na etimi abɔ ho ban sɛ bɛyɛ afi kɔ awieyɛ ɛne awofofo a yɛ ba akɔ akɔsim no bibia bɛkɔ yie ɛde amayofo so ma me fama no nsi ase no okay ahwɛ yie no betumi aboa ɛkɔkɔba ne saa de a yɛbɛtumi akɔ akɔdi bronya no yɛdi firi ɛne afi bam nyinaa no yɛbɛkɔ aba wabra yɛnte atenka bɔne bia 05513131 0551 931 0548 931 0548 931 hello Osei I hear it. Ega them. Oba, let me check me cool and let me see the sorry. If you don't know, a staff you will make my palm then. That's when the Jumanga and to market team in the produces. And tell me some mechanic and the papa Obasha about that consider. Oba, I say, oh, yeah, you have the mini bishop Linda or every no more. As I say, you could be the classes. And I maybe I said in presence that damn city in short than other people. Make up to come to me. I could say, "Diama Bagia, coffee, damn city, Jenna, you can get you. That be you, ma. Okay, but that's if you have a position. Okay, hello.
Hello. Hello. Hello. Oh. Hello. Hello, who's your idea? Magic so Peter of moonlight. I will repeat a new Yamina. Who's your bomb about the baby about the now, I need our night Canada. We bring found some more people. You see, I will get and I do that for our family dinner basket. And I see a brilliant set your papa, Davapo, and I can be any home. But to go on Mukano, by time to bring a next many good. If you protect it, no, partner. And look at the service, himself, our mamma for the moment when it's time. Okay, hello. Hello? Maybe I'm free with you. Because I think about that. When you powder to say, I said the Jew. I made it over to their brain. Say the nice sister American man. I can tell you, I think he. Yeah, but I don't buy anything. I don't know what is an hour to happen. Obeying cat. You mammy and Jeff. I think I'm going to be a bit about for him. Now, the Japanese call you, a simply my other for. They I don't know about them. Not offer me to me. And I am chatting. I want to be an accident numbers. Okay, I draw for that. Say, hello. Mama, Auntie B, Auntie B, and Tumabura. I knew. What woman in pump to say? And I tell the way of a lumber beer, it did bring you a little. When I can look at the channel. The channel. I mean, come on. Okay. Auntie B, Botonsuma and Tuma, I was Swami Jum on Asem Mpe Nipa in Yagro Crack. Hello. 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 Oforisuo me. Yay. Papa na bia boko die. Come pa. E do ba de na se na abrowatia omuna samwa ofalumba obia woye. Mu jina mo na so se twe. E do ba de na se we SK Bolas obuase secretary na me de me butuo. And me de beda mase. Unze Oforisuo emponifo akoma se ni se enwa. Unu so sha oyi bera ne pepe. Ana we ase na o se ni president emponifo o hina wan tie ni manfo asem no. O tre akokobini ekobedwom. Eju ti we ase o ya blantie o ya baaya o ya ketesia o ya kokora na nse wuntie efutu na o ho ya be ko ba bia woni ena enti an medie efutu se mo dia amaye ke be ya yeni nya so mle yinti yifuma ba se bi edibo nya wi a yeni be sa be hiem ya sa afefre ho mo nya mnya dwuma. Okay, hello. Hello. Baby afefre udi. Mutache FM antigis no shresha makun. Mame. Asem Mpe. Okay, batampa yintio. Ndi nyamia sise ni menya mu ma fra ke ni nyame da wase nyame sira mo pa ni djuma pa mu bi. Amen. Na masam ba ko ne se me pa mo chewo na no me menda no the Sunday Sompa ayi ni bi wo ya no de credit enti a mo nhye na mo nyim fanya adwuma instead so de beto mobile no asen no ko so de aye credit me menda na enti a mo nhye enti amana na ayi sika no. Okay, hello baby afrefre wudi. If I saw me 50 in Quanofe, the family blessing Asamoah. Blessing it you. And you made me bomo abaso or Jumadison from Moody. The chair, sister, now money a Jumana. Oh, in a year. And I'm a shaman now, so. Okay. Blessing Asamoah from Quanofe. A fish up and so. A free and come to ye. Bye bye. Okay, yafa last call na yen kodin komo emra si. Hello. Hello. Udi baby afrefre.
Vosu Pizarro ni mi do drinking case. Nka bi twa wura gu so. Ye Vosu. The dazo Benika se ni akonya de amami. Na Benika se de machiao na machiao no apamfo. Omana samwa falumba eni abroati anu enu nya ba papa bi. Mechia mu nyina. Na Vosu lazes are always dangerous. Rekre se afi be ko na wi ya. Titru ye yani ye dodo ho dwuma se nsa dwuma fo no. Me de bafo me ami die ma babafo Vosu ye be sire se sa afi ko na wi ya. Nyame to nhyɛnso gu papa adwuma so ama yɛn so ɛhɔ na yɛn so yɛ kakrawa na yɛn kakrawa no so no yɛne afoforo binom ɔmo a fifiri atitiri ne bɛnkyɛ ne ɔmo di dwuma nti sɛ basa yɛ obi no mo ba a ɔbɛso yɛhwɛ yɛsrɛ sɛ yɛn so yɛdiam ne akomam na yɛmmɔ yɛn ho ba na afe no twɛde ampo nyankopɔn ɔfo yɛntwɛ no asomdwem na nyame yɛ adom a 2024 yɛn so yɛ ateasefoɔ Vosu Pizarro kickers macao no okay and the different no nyina ebesi to odofo Emma wiri mfi se ejuru baabi a wankasa betumi abɔ ho ban na wankasa bambɔ no ene de eno ahwe yie se wohwɛ wanam a wututu yie na wohwɛ ayonko gro yie na drobafo so ehwɛ kwan obefa so a wode apassegerfo ebekɔ aba medical kan nra se driver ni papa ne de okɔ ebedu fi asomdwem blue kiosk no mo fefa wa okɔ akoto amanfo magu anu tie besre se sport ahodo a ewo station ahodo no medical ka se mpanifo ani kɔ ho we se afe no ebeso sa emu nsɛm no ya na no odene se emu nsɛm no ano odene no ene epesi twanitia na yitwitwa so wa bra ye tutu ye hofo no na omanfo ebefa na watie na sompam se sayo bampa de a bo gidie mapa okrupo twedi apomu se yebekɔ akodi bro nyanaba wa bra yente atenka boni bia kede yakɔ na yede akɔ yanim na yakɔ yanim no sabre no odifo Samuel akwankyerɛ papa watrase yene no enkɔtwetwe komo embra si ye obi ka kyerɛ asanteman ye obi kyerɛ asanteman se yakɔtwe komo no ba pɛ asem kyekyerekyere da proso no ano ɔden papa enu ti mikro ma santema papa bi ne efra no wo ahwe oba sa papa no ne mapi no a ena wo abruchi mem wo ahwe oba na entade papa no be hye ne toma obi fra no ohwe ne ma fiti ase no nti na wie ye bremu no duru ba bi one maba wa ne goro firi se ne botum ayema enti twen yen ne no D4 Samuel enkotwetwe enkomo emra se odifo memo akwaba bibia aboko de sedanka nya bibia aboko mi jame na asutwe akwankyere ja wo ho aye fedodo no fe nyame mu no ankasa no se oni nyame nanam a udware foforo kra pa na bonasko adawro se maka kire se o se ya abra meko ho bonasko o se buru nya o hwomo nim ti ya momra o spectacle bom ha ya spec junction ho okay yo Vosu na aja ahwefo ne atiefo tie danse no so kwa na ekoso o ya hembo na jaba family house eti Vosu na danse bi am tie ya ma me ho adwiri me se ma me bi ba yo ho na ne ba ayale ba bi en ho fa no nkoye ensa guni tiri so be pem ne na ase Vosu na me ka kire ne se we no enya hospital ya de na me kire na de am na kwa akoye okokoye 3 days ensa ne nyina akọ so se ka wa bo no wonderful enye easy Vosu wo mu a wo no fo mu di adanse obi ni kuna gya no ni kuna ni mpeda ni mu ahwe o enso wo ba ye de akwankyere gu akwam ene be ma no wa abrochiri be ma no sika wa send ya bre no so won nkoko ye adwuma na enye easy be ma na so wo twa ticket ya wo ba Vosu adanse a ekoso akese enko na code ni de me say chese ene kra de na ase ho na amanfo ani hwe no code no se Vosu code no adwuma a edie no on se megda bia me ka kire wo se enton bia wo code eda so enipa bia wo code eda wo so asase bia kra wo code eda so aha ewe se wo beton ade wo sa so ame ha ni ya nkyere wo de obeye ni ya na ne niam ama ni ya nkyere wo de obeye a Vosu beso aka eka na abeso a obi so te ya no wo kɔ nanim be wo so abetena na wo boka eti Vosu niam a ekoso no esusu akese enko a eti no menhia ahembobo na jaba family house oho ye mfaka
baby a wo biala unya sika yetia ye mfa ka bi eno ase wo nante aba se wo ba beduru man hia ahembo bo na Jaba family house unya duru ho pe ofosu ho na abohunu say yes edifu djuma no ye wo de ya frɛ ne ye wo de wo sua jakokɔ no so aso de nani abere no ofosu ye hia no da bi ya meka ese de nani abere adanse akese omo free north omo free akra ofosu akora wa visa wa di akire wa so di akire nye enye na asem wa di visa achi saa ofosu onya oba beduru manim o man hia ahembo bo na Jaba family house enne ne nsa aka na America visa obetu osi chinachi ene obetu ofosu obi ye pebro nya na di no wa na on de okodi na America eti won se otwane ayento obi ibu kwasea obi ji wajapade afiri se bro nya na ebe yo se bi kura na uwu obi a obetima aboa wo sanse enipa akwa nkyere nto no so ni ntino wonfi ukokoro si bi no esu nipa na betima aboa wo pa ese otumi ni kaba menhia ahembo na Jaba family house emre kakra kai uhia ahobambo nso fosu eduru samre ya da bia meka se eduru samre ya obi aso oni tam na eduru samre nso na abonsamfo ni ya anwuma mo eduru samre moja ehwiegu eduru samre ya wo ya do bekọ efise wo no wagaji akokọ aponche odwan se odi be di buronya saa na sunsumu so wonso ya gaji u se wonso ya du be di buronya enti entra homa bayifo nku wotra ma bayifo ku won se okọ asori o se onko asori onko heaven oforutu enti entra ma bayifo nku enti de nani abere so opa bibia ya opa bibia hunu wontum nika ekina nyame ya adu akokọ de ko na metemanhia ahembo bo na Jaba family house oforutu ekina nyame ya ye dey jakokɔ na so de nani abere na eba ekina nyame ya adu ma ye dey jakokɔ na so ekina nyame ya adu ma ebeju oforutu adansi akese ekoso no na ma bi tu anamo bai wo so odifo mekɔ baabi mekɔ akoda meka bi se eka we se nyame ya adom na mekwara mesaka mesema mekɔkɔ ye okokɔ ye okɔ ya no akwakɔ gidi sika ba ya no de kakra de bobo afɔ de ba ya ofoso eti ho no wo man sa wachi ho no de no wo ma wo ya man ne galamse wo mutu America ba ofoso ene wo nyina esere eti se wato asase yanta mo bi tokoko wato awon nko wato a da bia afi bia kada no so eti de nani abere na emro fosu e fa number ne ntu jana 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 0578 40 55 19 ofoso de nani abre bro nyan asia wie obi a bibi siwani so pa o pesa on saka emergency wo bi adwuma ne nkoye se abro nya brank ye to ade wo nko ade okọ anate ho e kire nyame ya ado akokọ de ko duru manhia ahembo bo na Jaba family house ofoso eduru samre ya na abogafo no be di amanfo agese no mo yere mo eti se obo ba bi ho kapa na obi gina kwa eye wo eti ofoso de nani abre se obi sisi oba bi epeso ode nyansa kwa bi jao se the former boy bi ba eti opeso ofa nyansa kwa bi siu form wa tumiri kabra se be ma bi so peso ofa nyansa kwa bi so bu kwase efise ge bi ba de a tumiri kabra kuma se manhia ahembo bo ano Jaba family house okay odifo Samuel no ekina jakokɔ na so ekina yambo asokumu se yankan kire wa na yeboa ewiye birimu no se wanhwe yi no wanhwe no ammo ho ban ewo nyame afamu a wanhwe anim guase pa ene beto dwamena bema amemfa kakra mpia odifo na sabi nipa so ya yedi se de odifo ani abere no no wabɔ ne bere wieo nanso on pese ni nyina besuma begu ya so afi obehia onje so chiuska wa ba na wɔkyere wa kwankyere no na akunya wo de a sika de wunya se wa wanya na wudie wo da dem na se wo makrusu ni count dem obi wo ho a wo yare da dem no madura mfa ye ma wo nsore no wakɔ ye adwuma na nso obi bɛkɔ no wa brɛ obi a wo pese otobo fruit na wo de yi kwan bi fu hihye mu a
wo koba enchi na muti na obebu ama wo woda dan wo be no anya de wo pa na yade a woda ho ante nko anu adura nko ukọ hospital ye yi uba ya na atwumi na ukọ na saa ho hye gina uba so hwe me ka kire wo nam watie ye de ye di odifo achi no nsem kakra bi enhunu enipa bi ya ye po okra ene edi ka afre no ye nyina enim se obo ade ebo wiase no ade san by ansana ade achi enti bibi a beye bia na beyefo beye omu ye sum ansana pia ni so enti ye po okra na ye chi no anadwo ye chi na anadwo awia wontimi ntunan ye kasa koma ka amowa obi abedi di watam so na nyewa bi se ya ka wie wo kwa wo hwe ba bia ada akwa wase ya na mesi ye se kọ ense bi hwe oso na esum wo kọ enti odi fose emye mfra wo kra otom na wo kra emra wu ntem wo kra emra na akra no be de na ye obu okwa na wo kra de ene o mamiamia no to no boa mo nipa ho adaje okruzu no amiamia na ma na ye mmre enti se ya fra no anu anse ya fra ne ya be gina dom nanim ni ya dwodwo ni ekun ya dan aponchi ni ekun se obo di fo ho a wo akwanche kakra bi a usunsum no ka fra kwa ma o mo bodwo o mo te ho anade ache enti ntena ho bize no kura ni ye man a ye wo mu no bibia anya kwa okwa burochira o mo ode bi o mo didi abayifo da ye wo debit se bi anke buronyan anase new year no wo mu so wo mu dia o mu di dan fi se be ye mu de ya de penti o da na dia bodwa o mfere ya da na nko abo obi be ya no wo sum obi abodwa obi de wo de abodwa be yikro no de abodwa mani pa nyina twa ho ahie hwe bi wo nko abo be ya na usu ya da intra o mu de ya no o mu 6 days no mu de nipa ho adwuma na wa ye 6 days aye ho adwuma wo ye hwan a wo be ka ba bi enti mesrew sa wo ton ye nto wo ti udwa ho no nseso no buranyan he ya nto ade nye buranya enti buranyan sa wo nsesum wa no na wo hwe nkrofo nyema ye bufa so ma me gye sesam wai ma yi mienu aka ho na obi ho abekọ na nseso no hwe ohwe bi enti wo no ne nipa ne to ade ene makoro no a wo nsesum wa no a ye de la eto ne die nipa bufa so a ne sika kronyo obi ncheke ma no wo so wote wo mu a ye beto e wo mu da bai ya nto ade buronya junjula na nsuo to no nipa ni abere no ena ho na beto ade entra ho tom na ono obebie na ayi no obebie ni container osane store no wadiki abodi for somewhere hoda de ena won kan kyerɛw so ono woton ne makoro edimi so ye de number ne beto dwa no so woton ade ye nto ade bi ye ode ye jefru nsem wahwe oba pa masika akodim wahwe ni school ni ama wona yesa wo anu kra wo mti na adu sika wura mu afofra na wo mfa wan kasa wahwe nsa fon wo mfe ye hoso na mabe ye de America chonza nsa na moa wo tom ye jefru nsem brabaje wa ade e odi for somewhere ho unkonya sam wonim sa ahenie ye ode ato obia ne sa wo ye de hye wodi bie yie wote faako wese ye frame an de matana so ana ka kire ho ye be mu obi atena so ma wo hwe ne pa na wo sa bo se di na chi ko bi won tema ya so mu mose mu mpo hene no na so ya for the bet se mu mose no sa o mu mpento mu bo no mu hwenim hwe wo bebu sia di abrakunya ne ya ode a 2 me ka kire on ne se wado afuo bi kokofo ebe 20 acres wokọ na wate be $5 na wote ho we so afi we di be se nsuo na anto na suko bi ba so ya sisi ni trase otombra na woba na odi form house ho anwan ba no hwem na o ma wo ya ade bi a ukoko wo betia okay wo beti mesre wa afu aye do ni niema asase na nkasa wo do so afu no asase e wodi no ye fe na asase ya wanya na pede amano a obedodododo wonti hu won so mfiu na se hu no na se obehu na de kron so a isi odi for samuel na okay manhia hembobo ano ajaba family house kwati mfimfini ho usika jeti a wo mfa ka bio na wa nante no aba so odi for mabo e pese me dofuo magigram sa asase metu gold na nkasa no e spirit bi o wutu na edwane uba no odi for amawade bi na agina enko baabi abi obetu akoto asesa wo niam ho na bo hu se bibi wo wi ase na mo de na mo tete wa na wo ton ade tra ekom be de wo papa na wo galam se na ono ase wo de wo koya asase ni nsuo wo no ase wo na wo asase ni nsuo tumi a wo so wonim se wo begya kwanche de koma wo mu ubetu bibi antimi sro ya de number ni tu dwana ade bi a wo ye no for so mi de madwene ne se wan kasa mfa wonim de anye o to na banyimfo ti kro
enkwa gina Okay. ade a wunim no kobisa ubebisa nso ma ye e wo sunsun mu pa de eso difo Samuel ba ko pe ya akwankyeragya no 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 yɛfa na ba no 0246 0246 66 71 17 17 0246 66 71 17 17 050 45 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 yo kumase manhia ahemboboa no ejaba family house ofoso de nani abre ne hia no na madam Falaji bi owo Antoa wo so chia mo nyina wo see on flash wa enkrofo ekunum fraburichi asia be ware foforo ko wa abra ya omu yire na motete ham wo matena o mama omi na matena se atwe wo mu a wo ba ware ko oba ha wo ma ware otom dabi be abu kwase asa na wo te wo ya be ware foforo ko nso age watena okay ya hwa omuna samu dance die no ya bre ne kra ya bit sima mi no okay ya to asambre maba me ba bia meka chosa kwankyere hu ya chen bibia wo mu wini no mo lusu ye no eni empese bobobo di wa ha bebrebe hu ye se o mo ko di for sama no ma cheke ye beto aba short ase ye beto afa na Ghana pa beba wo ti de pese ka cho ne se ampa ko ba bia ju sika amwa wo de haya ko di for sama wo kwa wo de tinase ka cho se wo de wo na wo ye ha MP ana wo na wo be stand ha ne ade ka cho no se wo be wini wo be ka cho je to so vosu ma me bi ba na minim omu a ye do omu makoda asofie de omu abobodua mu no maka sa asemu a chose de oba koto asofie na sofo na woni akwankyira koyi uba bebie wo ye twetwe omu na na omu nsa because abodua mu ama ahoma na twa ne nan aya akwankyire ma me ne bai nso meka se odi for somewhere de ade a mimi hu se papa wo ye ho ade pa spiritual marriage ne sa friends dambo se edamatiasi uso obi ya keka mama ne se me babbe ma se bodidi man bedi adwumam ene obi aye ne sa na ode ne koye no se be de chofo ne kan de no mama ne we different se mama o modern fa oba no fa mema no mo ko di for sambra ko maza mama ne bo pa no so mama no ba be ma no ko di for sambra ase mama kan adansi de ne baba de pese ka che obi aye ne se ni party wi ase a ade sese hu wiase se nka obedidi kura na ese nka hu akwankyere asa na wadidi ewiase ena wokwa ese nsu kura etramo ena wokwa na ngo ye to obi ade ngo ade ntina wo de ade wo so wadwa na ede che obi ade ana wo de de ento eya akwankyere baby a wo koto ade no kwa ya sa wanwa ede akwa ade ba hu da o ka che nipa nti ase me de ofosu de pese me kan na se afia ye koi wonim se ya wi o ya se sebe pete wachan besimi dan wachan wodi atum awie this year ya besimi bo modi tu anamom awa kwankyere ho kodi for samba ko dia o kankyere enye hu bia okay odi for enfa manu tudwa 0246 66 71 17 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 0578 40 55 19 yo kumase manhia ahemboboa okay ejaba family house de nani abere ne hia no ofoso ekira yam ya adum a code no ya adwuma entinton bi a wo bobi aba ya de code be ma na sunsum bi edi so hawa adwene no oba be efia ofiri mu abusia ofiri mu ya de hu code be ma ama sa sunsum ni nyina sa afiri wachi ana ma adanse ne do so no ofoso se yale na da so a hu code ye be ye de be ma na yale na firi so wotone ento ade ekoso bia busia ofiri mu ba bia ofiri bia okay nyame be fe so aboa na ofoso ye ko de ne
I'm sure I was somebody nka. I was somebody nka. Lawyer. Okay. Kasanto ya Attorney General Takarade. Okay. I channel be obi. Obi a wo hwe bia na ni abiri bia nso etua na momra kumase mensia ahembobo ano. Ejaba family house. Ai omono so ba ji agan nti no. Na o de dibronya. What do you see what yeah, one more. Okay, Odifo Samuel Brand Cancer Center, Odifo Samuel Cancer Center, and I attend and can of Baba near to a Jumadi so Kukash and Temus Udinachia. I agree. Maminchia, when crying some question from the for him all, one in the bata. With you open to me by him or singing me. Naman coffins on Kacha, Nana Bidiaco, offensive in the be. Now, fee me the more court. Offensive baby from Antma. Pooh, you could get him. Where you come? Oh, dear me, with our mono. Now see a Beko baby in Swas and Tamampon. Yakoba near on was starting to you 24th of the first. I do. And you bet me, Garia. Oh, wrong one, we got them. Are General. A man will member near you. Okay, I know the for Summer Prayer Council Center. Aquanchra Papa. Na wote ne nka no odofo manwoma bi enha wadwene pii wabra obetumi akoba bi na wakwakọ hwehwebirim we die nyame enipa na ehwemu amawo se de beya empunkyire bia da wodam no Odifo Samuel ebetumi ayi afiri mu kakadakade yakọ ade akọ yanim yakọ computer so adwadie emra sisi ade wo ba no wanya atrase yakọ computer so adwadie emra sisi a Okay, yɛhwɛ na yɛmo commercials no na yɛasɛm a kyekyerekya yɛde ɛbrɛ mu no Kevin wɔ hɔ a wɔmɛhwɛ adeɛ ma me sesesesese asɛkyekyerekya yɛde ɛbrɛ mu no yɛtumi ɛde abrɛ mu kama yɛkɔ na ɛnɛ Sompa akyɛdeɛ no ɛkɔ so Sompa akyɛdeɛ no ɛkɔ so kama Sompa akyɛdeɛ no ɛkɔ so ɔmafo dodoɔ no ana de card bɛgye wɔ mo deɛ dodoɔ no aso na ne ni card enso so no yɛyɛ afam deɛ ɛma wɔ mo bi ɛno akyiri mo mɛsa bɛgu akyiri no na nya asɛm ketewa koraa yɛhwɛ na yɛkɔ computer so gɛdi bra Oh. Enti Nyankopɔn sɛ ne ho ni monyam a Sompa sunwane ɔkyena akyiri fie na makunafo ne enkoda nyanka so agye wo nyoma ɛwɔ Sompa sunwane ɛda memene da yɛ Sompa nkranza ɛno yɛ 23rd ɛyɛ memene da ɛno ti makunafo no ɛnhyɛ ne so saa na wahyɛ ne so sɛ Heroes Park Baba Ya Sports Stadium 6 January Trawan Media Company ene enkoda nyanka ebeto onsa edidi na nyoma akonkai ede ama wo mo se wonfa wo de ema ya Sompa akyede no orofo igusu ayegye efiri se ni nyina betwa 6 January anoti momo number no 0598 559802 0598 559802 and 0241 272 990 0241 272 990 Edia beba Blessed Foster and Tarawan Media or for Yeko na Yeko enko pesika emfa emwasa adwumadie na enyoma enkon kaipa 21st clinic is sciatica expert any 21st clinic or for one na wakọ 21st clinic nyina di ho dance yese enyoma ekon kai pa e de ma wo mo efiri se sciatica na eso osisi efa osirim
ona kokom no ene oto ase no nyina no ye pa intrim yade na clinic ba akopɛ ene wo Ghana mam ha wotumi etu siatika yade na se eno ene 21st clinic wose me ka cho se yade bibiri bia da wo betu ase no de amawo ne saa yuntino Ghana fo agina tum 15 branches ene wo mam ha Kumase ehwan overseas oni Alpha Radio no ene bo ho pai oboase akra sunwane Kuranza Techiman 21st clinic osinyemini 0540311311 0540311311 mizo drink odofo ye kone kope binom ene 5G meza no ebebo ye pa ye de eva no ede nam asante mantem ha nyinada se mizo ene 5G meza no ebebo na buru nya wonya bia sebo ahoho manager Daniel ewo 21st kinega overseas ubenya bia to sana Bikan supermarket abawa o Anomaji post office Mama Esther ewo Atcom Royal Ventures Baptist University yakone ko pemizo ni bi na Sachi Enterprise ewo Asafo Abinchi woni VIP car park no endidi hwe ni mu kwa Ochiri Company Limited the Mantamu Eastern Region yankopemizo 5G mizani bi ento KF Kinju Enterprise opama ngwa brusa ni mnusuame udi wuram share filling station ono opaja wani abrosa na ye plaster yen opama ngwa brusa no ena KF Kinju ewo yakotomizo drink yanto 5G miza Express Group wo frew waso akwantu seminar no fa beda no sa na Express Group semen kan cho sabre e fa nkoma zan ni bia debi emedane Asem Mpe Nipa yaso asem yenkwaji sika mamu no adoso enu tidi ye kire kwampan dia faso Express Group Canada US UK New Zealand Germany wokwa ombeye hyehyeye na omde ama ukosua de so a eno so hyehyeye ano den pa na nesefo no kara ni nyina no omo eboa ema nesefo no so etumi etukwan Kumase akratema Isle Gontakwa de sunwane tamale bebiani obehu Express Group ewo ho 0249 000448 0249 000448 Express Group ne mana no fere wo mo na nwoma enkonkan ye konkan eno ne the crossover the spiritica dikaios crossover no 23rd damemene da no se ne pa bia no damemene da brane befa bi na pempi no crossover no so no de nye 31st asem o debi nye 31st asem kra spiritica se men kan chosa sana dikaios se men kan chro na forms no ebie ye jiredi ewo Sompa TV Sompa FM ya front desk ha abuomrem adafo adenti ena akwohwe wo hyebrim na wonko na akwaje akwankyerem ewo the spiritica da kayoso na nyoma enko kai emfama ankran ye ko snap cinema eho ena ye ko dwumadie nyina na mekacho ose wona won kran no ofre emai se de be ya fa ko a ticket ni bi wono ofra on betumi a kire no so atimi akotobie 0546 869 903 0546 869 903 Yefred Dikaios the spiritica na yenko nkoto ticket ni bi na enwoma enko kai emfa emayen de wo ba no anya atrase na yekon akoye nimu a Sarakoba Unisex Fashion obi so be ka cho say eye boutique Sarakoba na make am for nam dia ma atade be na opese wo hye atade be na opese wo hye ya ma honye fe wate efiri se Christmas yi party ahodo engagement ahodo asodi ahodo na ase asodi amonko no rofo ma honye fe ahofefie ne Sarakoba Unisex Fashion na make am for na media ma won ye frɛ ho ani mama Sarakoba rofo ede be na wo pato empabo ana emema trousers na wo pato suit ana ase jeans empabo de abusu se cha ema ne mema de nyina de tum wa kire ani shoe nyina enyoma konka yepa emanta de nyina so eye adwuma enya asem ketoa eno Sarakoba Unisex Fashion na make am for ede amawo se wo ho be ye fe pa de wanfo awani anchirim Sarakoba ho etumi enye fese de osipe no ho na eye aniani no ewo soame one enum hotel no na bo ho share filling station no one di hwani mu yefre Sarakoba Unisex Fashion ewo ahomatrufo we so 0244 797 215 0244 797 215 Sarakoba Unisex Boutique na enyoma konkan
de Emma Wono. Na Brexo A1 Ventures or no and the Allison soap, Allison Ointment, or the hair pomade so be a bajaso, or for you could into what your honamani bear from Quadia, a Allison soap, Allison Ointment, and hair pomade. What is some nanny garden, not ointment, no SSR, and Pompona boy for be so, or for candidates so far Sawano, if a hona fishim. Come and man who be a mechano na enyoma enkonkai emfa emai oba na ho fe oba bia ho fe ejina tirimi so na ma utirimi mubu ma tirimu nyehwam eho ne nyina yifirim Alison pomid na mekanfo nam dia ma Bristol A1 Ventures and a de sa enyoma we nyina abadwa so 0592 145 024 0592 145 024 na yenko enkotobi ebeboa pa yekotu koko na se 3A Herbal Center ni koko do wodi abadwa so no 3A koko so koko master yetu koko na se ba bia tunduro wo man ganna biada ubenya bia to kolinaka ba dani heba misi heba apidan ubenya bi ato 3A koko so koko master na mekanfo na me dia ma 0546 107 107 0546 107 107 3A koko capsules koko master duba pa yenkotu koko na se de wa ba no anya trase de wa ba no anya trase madika ka to se ye otententu ba force ye boy ntaba mu a ye nam soro ye sai enam fom ye ma ya hwefo ne tiefo nyina ko afisia pa kwai soro nkoso kora ma me mo akwa aba ya eje oba pempom te sei yankopa adomo udin de sei bache frem ekuasanto afiri hin na baaye bache mi free agona bedumase bache asante agona bache noke ma me wakosam ne say awodi abeda Asem Mpe Nipa se enkomoa me bache o mene mema mienu na awo omo nhwe nkwala no mia na me hwe nkwala no okoka omo mfiu oyisika to onoma 3 days 4 days na bi ma bi ni nyina agina takwa be hye mpaboa obesha atare ni school sem ni nyina me ana me ye emema mienu a omunyina onom ne free kro ba akoso ana me pa chan de odi ka ware ne friend say pa cho de Akwesi Jones me pa chan ena de otoso mienu nso Kwaku say me pa chan Akwesi Jones no ne wo ba na bema pa cho me ne wo bema na wa wom no ofiu me pa cho de bi wan fi me adenti pacho minim reason ti a wan fi mo dwane jaaye otu kwan ene ka me ne akola ne nko a oba nso na mahwa akwa na me na nyamfie num oba minim so obeto aso wa me ye hwe na wankɔbɔ na busuafo amane pacho na busuafo nyina ani ti Akwesi Jones no tru kwa ne busuafo nso amfiu me pacho de no fira kwantu ba nso kosi sai me pacho no nso san hwana to akoda ne din pacho dino odemaye san Akwesi Jones no me pacho na wonyem ene o maternity base nyina hwana tuaye me pacho ni nyina gina me maame so wo maame me pacho fira kwantu ba wa bepe ne ba na kira kwai pacho abehwe na kira kwan dia asem no kan wanka hwe amfa ho akwa ne kɔ na ɔkɔgye sika ɔse ɔpa obia no de ma no ni bi nsusu amintimi for so no ese akoda na di mfie sei pacho 8 years ɔkɔ 9 years 8 years ɔkɔ 9 years eti efiri se owo no to fom a ose Akwesi Jobu edwane gya amo no ebesi ne no wabɔ ne ba no ho ka be sei ususu esese a pacho no so by mintimi kan endoso wo hwɛ no na hwɛ no nya na sɛ wo hwɛ no kora enye kola ehwɛ ne nye kola wo yo ba na be ma pacho be ma wo de ne to hwan pacho ka sɛ ne brother bi wa akra ɔno odidi ne ma no ti sɛ me ne wo kasa sa bere no edi a wo de ma akoda no sɛ di na ne da so da ne so me pacho edi ne da ne so bai me mommy mu yi sa to me ni firi ne so na ye de Winfred ma akola no Winfred ne so firi he pacho no ya na de ma no na ne papa de din aba na mo yi afiri ne so yi ani gye ba no benya no de ahwa akoda no
Also the ne papa de die na di be na bae. Or the Thomas Boensi Sapon, ye ne Winfred Boensi Sapon. Na Winfred no so firi mabusuam. Mpacho David. Na Winfred no so te he. Mpacho Brofiti. Na Winfred no ma me ase a kire sei. Mpacho. Tese mframa e ho no ana. E wen de mframa. Emfa nye se de. Ache Maame so obi edidin ba na akwa bi so kura wonhwe ne ba no a minka bi ma no de bia na botum nye na wakọ akwantuo ma ba ansi ne yie minim adwuma sese oba e wo ye na di ankasa ode ba ase mfanto akoda no na mo asesane maame ti eho no mo ya ade Mpacho David. Ukru no to so mienu so no wo sei Baako. ono wo baako oba na bema Bema. o mani nyina ye mema Mpacho. ono so wawo mo hwe o Mpacho. on de obon ho moden Mpacho. na na kan so ono so nhwe wi Mpacho, since e ja ye no ano no. Ono so say ono so mfi akra no opa no ono so de beba. eti opo de beba no ya na sika be na ono aso opo de beba no sika se na ye ode brew Mpacho toda o 10 cedis. We ya na 20 cedis no ano no. dako Mpacho yi ni dako 20 cedis no ano. Aje say ohu say o send di biemu ba na ode aba. ebrebe no se de biemu ba ode ba Mpacho bi on ma 3 weeks. Do a month ni mu no make a create a onya be 40 cedis no wo. ya se mo amanfo bi awo afom ho adi o enti 20 cedi no ebe 3 weeks ana 1 month Mpacho. akoda no di ni sen sa oba no so adi mfie sen Mpacho says yes. 6 Mpacho. ni school fees nyina ho na tua Mpacho ko government nti en can't see. ma me pageti ne kasa gu microphone no ho na tua ni school fees ye Mpacho ko government. enti ubetumi aka se saa mema no omu wuye nyina no omo amoa wo Mpacho. oh na de otoso mienu no a ne ba di 6 years no ozo ne friend say no Osei Kwaku Mpacho. na busuafo enim se saa no waye onhwe ne ba Mpacho. Na busuafo no nya dodo na na ben ni nti. emema mienu nyina obi ani ho ye ho ade Mpacho David. wo na wo ma wo mo Mpacho. awo so awo ma mo so mo hwe nkoda no Mpacho. ti ekoba no saa bere no nyina ho aso da eto Mpacho mian. di adwuma na aye Mpacho meton drinks, ya me koje drinks na makoton. na ade ahwoma ne mienu Mpacho. wafo ni ba bia Mpacho David. yehwe na yene juice entwetwe nkomo juice eje penny se oni e betwetwe nkomo ya asem ya asem papa producers ye ho adwuma na yene juice atwetwe nkomo kama Ujina so. Hello? Penny empom to say. Dia Kenny. Udin the same. Akwasi sapon. Akwasi sapon. Esi ameno ka say. Edi amanfo ni opa e Jones. No okay. Akwasi e. Uwi ase aba e nyina wa wo sei. Wadaruma we dey make sure kakra. Oni obara wa ba ono. No wa se me ye ka me madie. Me srew. Etu de yanka ine ba no wa se. Enti sesia no se ye kan oba pani ne de he. E ho na na me keka akọ.
Minim dia make up pa. Ntina me metira wo se. Oba na oto no mekua one to no. Sesi oba yi one ne ba no adi mfie sei. Ojo buansi. Egi me sro yen kana ho ase. Utie me. Ani ti o ba. Oba yi se onhwe akoda one ne wo ye no wanu yi ne sei. Yeah. Hello? Yeah, I'm here Adama. Oba yi a wote studio hey wo se one na wo baako na wo nhwe akoda no wanu yi ne sei. You really answer some person for Madam Wasi. And you may. I'm the good you can't friend. Emma may say you two, you are something my about, I'm the brother now, my soul. And then you're two. Now, the family of the so. Now, on a book. Hey. We are serious pa. Akwa we pa. Aha na bebo bi aba so baba kura so me yehu okuro ni so. Wo ye won hwe wo ba, wo be campaign am obi. Na do to aba ma no kura de no baba be ye. Anazo onim se do di kan, do di akire so do di kan nante. Akwa we pa. Wo ye busa wo ma me busa wo se o ma dodo ye se no ma betia sim se de oni ababa wo we ewo no no kura no eye oba otoso bienu anase baako na wo se no de ye nyi anu firi muri a assembly ma abato me mefa ho bai wo de fane gina so no keka sa yinsem hunu no na enya bi kantre no. Hello? Yeah. Yi assembly ma asem ni firi nya assembly man oba wo hwe no ho asem na meka kire na ababa wan se wo wo ye no akoda no wo hwe no de nti na wo hwe akoda no. Hello? Yeah. Adentina akoda no hwe no se dia baba wa no ka no. Obani keke me pato me bese. Bubuza baba wa ma me se. E keke no pete me sha kwala no won kan na mi ti. Me bi ani bi sere mo. E no na me pete bi bisa mo se. Bubuza ne se. E keke e no pete wo me sha kwala no won kan. Na mi ti me so de ti fu ni mi ti mo. Ojina so busa no. Busa no ojina so. Wa busa no ojina so. Otio. Ai, ti ana ma busa ni do ni ma no. Why? Ose wo hwe akoda no. Sa do person kire. Ana mo so wa frɛ me. Enti na me so bi si mo so sɛ mo frɛ no. Oyiwa no. Mate. Akwasi. Me pa cho. Akra no ko school day bia ma ne sen. Me ba so me ma no 5. Day bia ma akra ne 5 cedis. Me ba so. Sana unka no kra wa hu. No kra men kan na dia me ba so. Unka no kra from since akra started school. Me ma no sen. Me ba from since akra started school mu squat ado se na wato wo. Me ba so me say me ma no sen na me de. Who 5 cedis the man akanya me so no kle. Who 5 cedis the man akra na 3 days 4 days no assignment bi. Oba kra he the way we see Jojo no. Oba he the way we see Jojo akwala no. Who be ka say dey bia ma akra ne 5 cedis so hu. Who be ka say dey bia ma 5 cedis. And now me four phones ka cho say akra ne squat ade asai. Eti pebi na pama no ka nyim say me mpa besia. Na wo betua meka. Me no me enu ho na wo so ye adwuma ehwa akwala no. Guso na nka no kresa why? Enka no kle. Meet you. What's in the man of 5 cities? 3 days. Aye. Never to say, Sa. Elunti na me to one no. Member say me discover shakwala ni semono. Ni kura no woni pa bienu e wo kromu ha. Betimi yi wo mo adan. Yo. So we say me man of 5 cities. Aye. 3 days, 4 days and sana mama ni sika. Masama na another 5 mewa. Aye. Yeah. Elunti e time no member say me discover shakwala ni semono. Eti no woni pa bienu wo ha. Wo mo betimi adi adansi amame. And the American what me? What you are
ati ote the American. Meet you. Helen. Meet you. Helen. Meet you. Yeah, meet you. Panipa so far no oba no se o hwa akoda no. Yeah. One kasa no ehweben na ofenu a amanfo aso ayi o madanse no ebe ya ka se akosijo so ene ba no chire mu chire Eno what say? Sema ba jo oba what say? Kisi o kasa no what say se me mani 5 fibia. 3 days, 4 days. And some of money me ba so se mu nyina muti. ana ase entesa yes sir. Yeah, mo. ana ase entesa wa danse fo nya sa na akoda no tade ne mpaboa ho na eto school fees ho na tua Me ba so say. akoda no mpaboa ne school fees ne ntade nyina ho na tua Aha, me that. What's the work at the government school? ye tie o pa What's the work at the government? mm And you know, in the books, what they come will cry or more carry. They can clap with the Nipa bit come on. The battle, enipa ba na this kama no ya no abondi ahye ho aha, your friend of Uncle Yaya. Or ye go back Krum at the whole town, our majesty, the government no side. Or ye go back. kate no akonye serious mama jini film Your friend of Mania. ini film onye serious aya asem Ghana ha o aya asem papa oba pa ukuru ba ko no ono so ona aso won hwa akoda ne kura no Eno ne ye panyini papa na. On de on hwe ne kola. we de ko bon homo de kakra ne nwi peye antina na no de kakra no Bacho there be when de on hwe ne kola. de wo ka sei Bacha. eduabo no empada ba be ka asem assemblyman wa wi ni obi gobe kwasi asem ha okika wo be ya advert am obi egere ni adua wo hwe so hwe oba omna samu Oforisuo on say de bia ye kasa asem wan hwe ya ya kan ya tiefo ntie sa asem oye pa say ye besim ye danger a boot for boot ahanya ba secretary 20 obi anhwe ne life yi bro nya ye bedu ama akwai shopping sebi akọ baabi aye nnuane na sebi preduasa otidi na ye kan no tiefo hwe ne ye pa nya hwe ne hwe o Oforisuo nya hwe ne hwe ototo ayampe a na de na wago koyi adanse akwe wan na nunu no a sebo no asreda wa unu no ho bade na wasre okoyi na danse ampa da bia makase onipa bu otwa ni particular obenya obi a support no ba nipa na okoyi na danse busasa sa na orene ma ba ma bia wo tra ho nye dudu ba bi ne busibusa sa akwashi ho me say except say bia oba ne ma no ho kwan e ma akora no wonhwe no mi de bia makame oba me no na me ba ofie na wa dwen se atemdidie wo ye wa dwen se wo mpre so sa akora me hwe no udi ni dwane wo de mi se ya me pem ba bia tra e mo akora na ba se pem predwasa ana wo nu na baka bibi chema hwe adu time a se wa hwe na nipa bi de susu ko de awu beto so Oforisuo yenwa ba ma ya sema wo kan na de mi man 5 abadi tuo mu tie ne yo mu tie sa se boyi se ba ma wo no ba wo na ukoto akora din a na se be abusuafo wo ha na abeka kire wo se watwo din bi aba se yemfa ne nto nipa somasi abusuan wo mu wo mu awo kwa bi se sa na to badin samra me ka se wo ba ma wako bi badin to pen ukotwe akokọ sra ne abasa yan kase chinja ukoto obi badi a ana ukọ obi de obi ye ne de fa ye wo de but ye ya de ma ne ye fe ye obi ho no ma sebe ne ba no kwa ho no we na se bo na chi otimi ye ring no de ahye no obu ho so kwa nya ring kwa na wo ye bibi kakra wo sha kwa mi de wo bo ndwete woni wa kwa no asoma na busua na ye fe
What dear, obi to the bedia. What a tamale. Na Obano should to Kumasino or to money. O Mufan to way. O by Grabber Grand, the Adina to the Grawino. Yabaso. I fear I see me a tufu bebre. Yabre. Ya tufu bebre. Ya gusua ye tusa. Na opa wa chichi de moja dodo a ye de nsuo frem am. Ana wa de nsuo frem. Na chichi de na de nsuo frem moja mo no mu wawu. Be no de nsuo frem na yi. Tu opa wa chichi de moja da dodo a na wa de nsuo frem. De pese kan nyan se enwan. We gya no betima kasa bebre. Akura kasa hwa, ahwe ne de. Se se bro nya na aduro yi. Omo so mbehwe o masamre yi. Omo no mama toto awie ana omo gusu omo toto. Ye musa se bro nya yi ade na akofie. Ana susuye bai ene wa fra obai ene na ka ebi akwasi wo hye sai ana wo hye ana school mo okra na wo kai wo ko hosan obi ba ko school onim baby ai dai ne ba kra no onim ne madam se we keka ko ya ne kodu baby no fo so busa na kodu baby bedu baby no apem o ma oba na ni ya ne ya wo no ma bi ho kwa nhwe yi a o ma ntoto ato wei yo ye nyina achi wo ogusu a wo wukọ what's your friend say? Is there one me only member me? And is there what a boy back when they couldn't and woman? Who fair to what? Our quabiso. A good maybe one ma. One year a befawas. Ah, me quaquasi papa, one woman. It is try mammy quame papa. Mammy no bema won't go sign. Mammy won't go sign. A be another that be all the way 9 years. And no bet might do any musa. Is there young couple? What mammy? Edu me bi ye kan so mo ye badwemba na sabia busuafo na ye besere wo mo ponko bodam a ye besere ni wura mo odanti na edu me bi afidie so ye kasa se ya ni ye kakọ ba bi abusuawo because ye kan ne kasa yi ekwa bi so no wonim de kwa bi so nim de na ko ma oba 5 days 3 days na 5 days na day kra na so nkra kwankwan besi fie na omo mo to kwankwan so na mo adwen so what the guy ba kai we be kan sie kwa na mama medi na 5 cedis a day akwa ba so no ana nkura na ba mo ye mema ho emema mo tisi kwa bi so ho de wo mo si didi nya sam ketwa ne wo begina ka se o ma no 5 yi na 3 days na ye musa se toto ayampia o pe musa ukoyi adanse itu be man adanse a ukoyi ne sai mami kaka osu betima ka cho no eye wo ye de adwuma kaka se no na de bobo na usu ayi hairdresser se je da so ye it is ayi den o tonton no man kaka na ofie tonton drinks okwa to bo ase wato ho fe to bo baby akoye no 7 prejudice se o trase se o dwan o be pim se o kwa chire se ya o hwe no ntimi anu a wo so ni ti sei ni wa jai ite du me bia de ye ka cho nyina se e bo wa ba mu abanisa o kamo se da kan abanisa eti mema ni mienu na accident ni wakwa kwhia ba ko de wo se am se o de kakra ba ko so de kura bebo a eti e be sem kura no wo do ma nya ba wiase wan kasa sinkete nemo ba man ya ka kira no o ma obaya ni bre a ekwan bi so no wo be hia chewa na ne ma wo be hia chewa na ne ma na ye sre mema ni mienu nyina no minim so aka bom wa bom nyina di mema ni mienu nyina no o mabusuafo otie ye ne a asam na maami dia bai we na 21st na se ni bre ene case bi a yusu ni ha bia no eya asam ani bre abusuafo ne hwe no mo de hye ne nkasa na obai ene awerehosem na obai wode aba ha samre bi afie wotim ye nkura bi shopping na no nkura bi di agro we sem papa ni ba ko no gyan wanya papa wo ko ne we papa ho na akra ni pia kokokoko nya papa no ne bi awereho ye besre be me asem o ka no se wo tie ne a won penya sakwa bi no won sanfre ne ne ntrase nkasa yie ne onya de o ye so wo koyi adanse ana me permit mama nipa ba miensa number unipa miensa number no ana ye de wo abode fa so bia ni so o re so akwara no ne onya de wo ye no ye mama bredo do o fo so man fansia o fo so radi nyankopon hira no hira obi a wotie kunhira mema se beta frache tibon kusu ya de o masema be na kunhira baba yi so abusuya ba bi o mo obi a
obozo menim sister isa but meka che mo fa si se ni suba anya mefe ni suba anya mefe onye ni suba yi esa obeburu ni echen isi ese kan no kura che damfu men se damfu agro yemusa baba yi se de ne siye ebi ameka cho se ne kwasi atwem kan ye nwuma kwasi a ye ne kwasi a nware afa first boy wanyemo wona wa wo ntimi nhwe na ko wura se kan ma wa anya su ehuru anya ni da ho timi sa ba mu sa enye wo ho hwe sa anyem second one e betina ase mienu ni nyina di kwa bi so me metenche na meti ameka so ni su man betima kan sa de a chiro straight na wa ko hwe wi abo hunu simto ehuna de kronti am so ni su man wuti asem na se ko ba sa emoa ba ko ne ye wodai anamuntu bai on se na hu kan wa kan mienu se ba ko de ohwe ne kakra na ba ko de kura edisa ne ohwe ne kakra na adi kan ko hia no a na so amene na onim se nye na ofiri se ba bi go chen ba bi a on so ko hia mienu ahunu se nipa no ma na maduoso won so obi asu ni su wona ne kasa nyina mitie ne din ubisa na sama pa cho han because na sama be dan ntu dia me pa cho be ka so omusa be ma ikoshi men hunu me pa cho wom ukura se suban we ya be ma be na ne ko adọ be de ne ni abere so no tena se adete ba na mitie din hwe se me pa cho no di yiwa no na dru ne bikuru so nka otoma na wo se bra kwasi me pa cho akura so hwe se ne ma hunu se uke wo fie sa na tie ba ye de odi asema be dan ntu pa ye cho be ma na woro homa ne hunu wasene mu no wona ne kasa be pa cho nso so be da ye wo kasa bi o timi juju be ma ti be ma power wo de hwe nkura so me kasa mi ni fie wo de emfa so be fra no agwasi de wo de wagimi asam so no se amfra onim so be hwe oba wo ka we be de na sika firi be ma botoma ba me nkasa wo kasa but said ye kasa ya stati e betimi akoso sa etimi san so de aba no sabe ya no wo mu ye nyina ye tema no na enso ono aye bi wo ha me ya hunu pese woni ye kasa de me paacho na ofire ni kunu na me paacho ma onsuye ni nyina mfra ne kasa na makoni fie wa ka acha na busua ne maame no mo se sa suban na ya na se betro bi a o mu da na di wo fie no tan nye fe o mu nyai be ma no ba wo so wo kwase ampani no wo ye de wo ba akofa aba e no no onyem ne ba atu ni din se ne ye fre din na ma me ma ho mo asole hu se ma jaba wo ba bi mo se atu ni din foforo na nsa na obi ntu ne din no na chezo na ebe hwe ni bakoro na ne o ta de ni bezi aye de abusua tima prane atu ni din dia mo nto aso afie aduru ni odi din ni be so no nto mo ma akora no ni odi din be so mpoma ta de nche no ni ehunu se ne magye afiri papa ne nsam na munim se bere bi ba mo de na baba bi se so hwe ne ba mu chanyi din ni ye de mo de yakoso so ye de we da se mo bo na mane de tomre bi a so wi ofo nza ahwe wo de ni aka cho so ha wani pisu atua uti no wo de asem na se afani afa so nka nche se ba bi fo mefa nko di ba bi fo fa afa din no duada ne amomo so mo nhwe no ekwa bi so wonya mfunso voso mi ame wo fa se ne metmetwi na ni je na za akwa no wawu da bi owo bi ya di aye no me hunu be ma wo kwase ya na me mpenasem ye bo se wa wo se onzo ntimi bodi suban se ya na ode na mabonten etu ntimi nka na ne yere foforo ne nanya na se Mr. Flat se wunyim insam so a unya gimifu a wagimi sam so a wa wo ba se me man 5 cedi ame pacho anopa no nko ano to kokoko ne man 5 cedi na wia no wonidi enimere wonidi ujimi ni mu to fufu e se na nam se na ade buzuo ye wade bi woni kwa so me ka kire wo wa hunu wo kram za ade am ye na aniwu vozo meti afuntante amini ka pre de man to credit je 50 cedis me de hwe ne ma wo social media 50 cedi be ko me kan se abaka mi joma no unless makata je toma me wia ba yi message am wawe na wa wo ba na nka de wo ja wo ba ne so nkokora wo ba ne de na akora chop money 50 cedi 5 cedi wagimi wo ba chop money 5 cedi wagimi ah we ya fro wo fidie so aya proud ekoyi we hu adanse se ye medu adanse se every day me ma me ba 5 cedi asiate sa abo asa na e bobra wa wo ya de wa kwachi obi ba to ade na wo na wo da se zuba mfi we ya di e die ya ofe 5 cedi ubos kanidi wo mfele ngofo kwenze egugu de ma mfanya hwe kura akura betima sa atotofe e na ubodi ya ko mazika okira amen no na nka na oba ne netia ka no pa man kokonum ya na wia tese nka ma aba na duane anwumre tese nka ma aba na duane wo ya proud on kan we wo radio so asambre ma na yeto na benje wani abere no se ne ma me man 5 cedi ede agane wa panta za adwe ka di na ti propose ama no obi ba e no wa hwe ni yes na wo propose ama no no wo so hwe wo die ye na da chi ngofo atu adi na ti na ni monyama kan
media me hunu ba ma onhwe ba me munu kura se kura e ma de me nimso mo ha adwene media me nim mo nto ma asem no za ma asem ba me yeda botugu but bana akopiem na wugidi se e ye ohunsuo obi ba wo ba hwe no amana woro ne ho amu na de mama mfaso apie so na wuntimi ntwiti akura ne wo se nipa no mitiri wu me hu na ho ye mahi because akromfu e wo kroma nya ye seifo ni bia ono ya wo no ohun ani gieda ti se nyame amam no tisi abonde so oye obi bone a onyini nipa kro ho mo na mo wo sa akobolos no na nka wo tira nka wo prasam de ma obi no na wo ka kire wo kra se me hwa me ba amada ache wa ye bibi sei na se de me siti me konkodene ma nkofo ma ko ama me ba na me fi aye duru na wo be nyina ba akokora dadam na nkofo ma fira brochire ba ye breast space ye die papa birthday no na ada ho na ato nyensensa adwe wo ze hunu fa so obi awo abrabo so ye nkofo yie kama nkofo ba besra nkofo no wo so abrabo abo asesa wan komo we wudi out na me pa sanka ye benyo obi so agye fo say hello me pa cho me ya dance ni ade ya da bi ye man 5 cedi ko no nka se mo betin masunga ne mo befuno no untimi se kire wadamfo so uniyo so de ne nka nche se ma me ne so to ngale ni adua no de ne wa bete wo ye dance ni an gale di adua na de pa wo musa ne se gale ni ye to sei ene gale ni kokko ye to ne sei dizo tibiti gale ni kokko 10 cedi ansa na obi atima didi ayi okay enumpo ye wi ana no pa na obi so obo ne ba ko ma 5 cedi na ye wo kra de se wo be ba fra we ye se be se be ba bo we na mi miremu no si se ne na ho fe nyina o ma ne ye fo oba wo ba hwa na ntu ahye skin nim fe ntu ne be ma 92 weeks pe hu se we wagimi di akore de okay menya akọ wie memna we me be 1 week bi ba wo pa de we wo deserve me ba ka wa ye free wutu ba bi wajai ko onko ne ba bi what mama first one kwan wa ba wo ne wa wo angosi aga second one ba ya wasa ama ne kwan na de wa de ya do ma na be titim organa edu onya hwe yie wasa kwan ne so ne wo hunu me nka sa ntwempna esi unyi obi na wodo na tobo hunu sa won de nya ma sesei hunu suban sa bebo ansa na otu anamo ese sa nyesa obi abeka sa ye osuban sa first one na nya second so no wonye didie na si ye ndi omuni udaye ntiwe ni ade wo sa abusuam mo fa mo batena se mutu ne fo wo ho wonya ade ne monyam hwe bebre mo na aboa na mutimi yi mani na atendidi na ono so to za me ma 5 cd we nya ni wo mesre na ni die kwa so se wontini gi mi so ni ye be frɛ ne kyena biem no waso me man 50 cd a day ɛna na be ma wo kasa bozi e tie nya ya fo ni ye hwe oba na nim di ni ebusa ne se na nti wo ye se na wo sa ade ne ba sai ya di ofozo ye boka pa ye nom de sai ye boka pa ya samo wonya nyem ye bo aweda keke na 1502 million ko de ye boka pa wa wo ba ne ne oba mpo na ama no 5 cd ne ne wo yire na oba ne oba ne dey na 5 cd wo sende kura fa boba amani a okoyi a yate 50% nduba akwa ehu ani wu papa uni ni picture Jones no ne hu ani wu pa sankofo bi say andi mechanic mpo masam kura wose be ma de wo be ma wo wo ahwe oba ena me ehunu so wo be ma wo wo anu ahwe oba esa wo yire no ne jai gro obo udi anu asori akonwa so wo di ase sa na e pro be ma bozu odi nkoma me hura de ye ntima anware de ba wo ye nipa say yes no wa ye be ma ye bo udi akwa amakwasi papa nyambe tuya nka kwasi papa de ye ba bi onam biam ni sasa na abra bonsi ni ye e ma ka ne fie da bia ye pema nkomo ndi anim tubo so ba want to de enti na last post ne se odi assembly ma bi achi so obere ni assembly ma wi ni wi a wo post ne se wa assembly ma onye betua wo kasai ye betua wo kasai a wani abere ba be wo hwa we a ade we da fie wo nhwe na anya ho adwuma ni wo se konkotesam ne ka che nyina ne se o ma na ni mira ne ho so na ba de o kan twe na ka che wo se ba banyini ye awurade agapade na ye furu ma ba ya akatua. That's the reason why you nipa here on said you know nya wo ba pe wo se awurade adom kakra betim dia heba no because na agapade abeja wo it is on sa kakra ne dom na mfa hwe na agapade na so nko anwo na wo dwom abofom se femfram ti me ka che ne se opempeja 2024 ye ko o me na ni nko de ba no nya sa obeto fom birima won so no bi obeka se me ka che no o me na ni mira na ho so you obedi hu ba din because tradian body ma wa mfa nya we obozu. Okay, Ofalumba wala shiga papa. Yene one family clinic twetwe was wa mene. Me who say wana funa boma. Yene one family clinic twetwe komo emrazis ya Dr. Twenebua Kudua Bema no yene no twetwe enkomo Dr. Memo Akwaba. Chama mejo so. Panipa bibia boko de. Nyame adom afin siapa.
afe enko emmeto ye na one family clinic ye kase numpimo adwuma pa dia yesi mo abene papa se wo honam ye o yasem no de eye mo adi bia abasobode komampa yentin komo one family clinic aso ye to say yo medase mamenchia ahwefo ne etiefo nyina one family clinic said the odi kan ye no eba no yenipaduam honam yawo a kase ni mbu ye nko ade se onipa da sani wakafomo wote akonyomo okutapomo sedi esitie bia no one family clinic etimi ehwe nipa no ema ni timi original na so no nti se wutie me ana se wo hwe me e wo ba bia ye nkrabata no eye makomakonum eno nti eye dan a baako eben na wafa number no na wafrɛ na yetimi abo enkomo se wutie radio so a mebobo ama na watwere 0248 331 331 0248 331 331 yenkrabata no eye 5 yedi kan kumase ye opatase estate junction eben brother man sport na nchen pe asenfosu ye omuzama junction ye ben obri ye bo senior high school oba eye agona suedura ye wo ekwam krom police barrier ye ne lata de center sorry no ene hwe ani mu ye wo mankesim asumdue eye baabia na ato microfinance wo no alhaji abu ni fie kese ni mu ho ena one family clinic wo ena chifo praso ye wo new market aye ne Pacific filling station edi enhwe ni mu anase abrosan na Hantamara bank eye adwuma wo mu no ase ena one family clinic yenso so ye wa ye adwuma na ye ko afia wie ye nyina obi e bom pa ye se afida enye kama ema no na me de minsusu ye ne se wo hihye wo neoma o plans ni obi bia na ya afo apomuden di kan se de be ye kwan bi so no ni a wo hwehwe nyina eba mu a wo mfa reho ensa anye boni aye because on saka bibia na oni apomuden a eya na ha adwen ndi se wo ye obi a wapomuden hu hia wo na wadwene de me kan ho de a ene na me ka kire wo se yade mfa da kro na eba yade bia ni asase so a eba mpofiri mu da de wanya stroke ubisa no na se otimi kasa nko a obehu se wo ho a emire bi so ya wo ho a na ne fa edududu ohu ye ebia ne nan ba ko mo yedu asene ba ko nanim kura no efa timi yedu ni tiri fa timi yedu esene ba ko ne nsa ba ko mo yedu sene ba ko e wo ho a otimi yetitiriti ne fa e wo ho a na koma timi bɔ kese pa ni nyina wo hu ye enya afe ba ko enya nansa ebi wa mfie num mfie du ne BP wo soro saa ansa na stroke ne beba enu nti yade beba wo nka ye obi benya diabetes a ne ti beye ne ya kakra na wabre onante a na ayi se de watu mrika na obre se na adwuma a oye no odwonso a anwumre obetima adwonso be mpre na mpre num kakra na ensukom de no onum so bebre odwonso bebre yet odidi bebre so na ne so ti bebre obeye saa kopim sa afedie ebe den di se o diabetes enya dakoro adwuma ebetima di 5 years yade bia ne ho eba dakoro enu nti wutie mi a enioma bi wo ha eden edi wo nipadua mu a ebeye se wo de wahu ne de ubetu anamon animu ya na nkwankoye kese se wo yedwuma ye ni asese wo beba fie wo beba holidays obi abaginani na emom di kan hwe opomudi ansa na enigye no wa start enioma edidi so e wo hye ne nso abeboa wo de di kan wo ye bema nese ojonso na wayase ye wo ya bema de ojonso a yese eba kama na emom jonso ne ba no wotese wayase ye wo ya ana se wo ye bema na empo woni ho kan hia a insese be ye ode no na ye yawo na wo bema no wo bema mu ana so wayase ye wo ya misra wi enya de a ye tena ho de di agro ana se twentwen so ana ye hope se eno abekọ udi agro bediu eto so mienu
odwonso ntemtem ɛwɔ hɔ a ɛtumi yɛ more ɛwɔ hɔ a ne so ate kakra odwonso boro 3 times anadwo baako ɛnyanye bebree badahyɛseɛ ne kyerɛ wo sɛ biribi si ɛntwɛn ma ne mɛyɛ kɛse osisi yɛ wo ya dodoɔ na abon sɛ sisie na start free sɛ wode nifa na yɛ adwuma a ɛtaa start free nifa so sɛ wode benkum na yɛ adwuma start free benkum so ɛno na yɛ wo ya ɛsane kɔ fam a ɛforo kɔ soro sɛ woanyɛ ho hwe a ɛfa no yɛ wie a na asan aba nifa so aba the other side obi deɛ aforo kɔ soro a afei wɔntumi ntene ne mu obi deɛ ɛsane kɔ fam a ne nan no afei gye sɛ ɔkuta poma ansa na watumi atia ne nan no so ama da koro pɛ enti deɛ ɔno ne deɛ abɛduru no sɛ wo a wotie me wɔn nso wode ahyɛ ase a mekae wo adeɛ a metae ka ne sɛ ɛnkasɛ kyinkyin a gye sɛ one family clinic na wobɛba wowɔ ayaresabea bi a wogye ne di a kɔ na akɔ na ahotɔ wa still yɛn dawuro a yɛrebɔ yi sɛ nipa ho bɛtɔ ne ntia nti wokɔ baabi mpo na ahotɔ wa ɛyɛ ne kwan so a na mmom ɛbɛyɛ ya paa sɛ ayaresa wɔ hɔ na wo honam yɛ wo ya na wawu nim sɛ ɛyɛ aka wato dan mu na still wantumi antu anamɔ na atumi aba mu ampa a wonim sɛ bɛtumi ayɛ yie wobɛtumi asa ho yɛde ama na yɛ yie no ɛno deɛ na yɛbɔ wo so bo a ɛyɛ yie wotie me onsa buo nyɛ woyɛ ɔbabunu ebi kura onya nwoyɛ ɛntwɛn ma ne nkoduru time a wopɛ a wansa ɛfisɛ ba saa na yɛse aboa wɔ so na ne ngoma so wanyini ɔhaw no nso wanyini nti ɛba saa ne ho anamontuo nso so no wohia ahoɔden kɛseɛ nti ɛnɛ no a ɛsua no woyɛ ho biribi a ɛtumi yɛ yie obi yɛfunu mu yɛ ne ya paa na ɔno a wonim sɛ yɛ yɛfunu mu yadeɛ no mu deɛ he nti wɔte yɛfunu yadeɛ duru a na wakɔtɔ ebia sɛ yɛ ulcer sɛ yɛ typhoid onim ebɛtumi kora ba sɛ hepatitis yɛwɔ other conditions nti sɛ onom aduro no na ɛnyɛ adwuma wanom baako wanom mmienu bosome mmiɛnsa ɛkɔ bosome nan ɛnyɛ adwuma ɛmmoa still kɔ a na ɛkɔ soro a mɛsrɛ tu anammɔn foforɔ ɛfiri sɛ nkuro dɔɔso a yɛntena faako nyɛ animguaseɛ wotie me woyɛ maame pani anaasɛ papa pani wo a wote nka sɛ wakyi yɛ wo ya first ne na yɛ ketewa bi seesei ayɛ kɛse kakra ɛntwɛn because ɛbɛtumi ayɛ kɛse mmɔ ɔmo aka dan mu a ɔmpira ayɛ ne kasa ɛmuyɛ na ɔnya accident biara nso wɔntumi nante no na ɔmo nso te sɛ me ne ɔmmienu a yɛamfa anwo no but ɛduru baabi no ɛdi anamo a wɔretu no na anwie pɛyɛ anaasɛ ɔtwentwɛn ne nan ase ɛbɛtumi ayɛ obi ama na yɛ yie ɛno nti wotie me a ɛnɛ 2024 yɛ a yɛbɛkɔ mu yi me ne ɔmmienu nyinaa na sɛ nkwa wɔ hɔ a yɛbɛwura mu na sɛ wobɛtumi adi ama ani agye a ɛyɛ apɔmuden one family clinic yadeɛ biada a ɛha nipa dasani titiriw ne deɛ woawu nim sɛ wayɛ wafa mu deɛ na nso still aka deɛ aka wowɔ high blood pressure wonom aduro woawu timi sɛ aduro no a wonom no still wobɛhia mmoa obi wɔ hɔ a diabetes na bɛduru awie ɔbɔ no ho mmɔden ba still ɔno anim sɛ ohia mmoa wode hyia nya stroke ebi kura ne ti ayɛ watimi apagya ne ho na mmom ebi a ne nsa anaa ne nan baabi mmerɛyɛ wɔ hɔ obɛhia mmoa ɛntwɛn ɛma ne nye nsɛmu ansa ɛfiri sɛ ɛgye nsɛmu a yɛa ne ho nsɛm ka no ɛɛde ne paa one family clinic yɛsan wɔ deɛ frɛ ne home care sɛ obi wɔ fie na ɔntumi nkɔma ɔntumi nsɔre na ne nante ayɛ dene na yɛn yɛ kɔ fie ayɛ nhyehyɛeɛ akɔ akɔhwɛ no ama ne ho atɔ no one family clinic ɛwɔ saa nhyehyɛeɛ no ne nyinaa ne sɛ wobɛfa yɛ number no sɛ wohwɛ tv a ɛgu screen ne so sɛ wotie radio nso so a na mebɛbobɔ na wafa na ɛtumi aboa ama sɛ wode hyia bi wɔ fie na sɛ wɔntumi mpo nsɔre nkɔma a one family clinic bɛbɛ fie ne aba abɛhwɛ no ama ne ho atɔ no 0248 331 331 331 331 0248 331 331 sɛ wopɛ sɛ woba yɛ so yɛ nso so a Kumase yɛwɔ Pataase Estate Junction na yɛfa de kɔ Kwada so Estate no ɛwɔ Pataase ɛbɛn Brother Man Sport hɔ paa junction no so ana yɛwɔ unwura mu nkɔ baabi a yɛwɔ kwan no ho pɛɛ Asem Fosu yɛwɔ Muzama Junction no so pɛɛ
mankesim ye wa asomdwie eye alhaji abu efie ho e won kran kwan no so twifo praso ye wo new market ye ne Pacific filling station no ene di nhwe animu ena agona so aduro ye wo ekwam krom police barrier ye ne Latter Day Saint sorry no ena ehwe animu ewo eye agona so aduro frey na yembo enkomo 0248 331 331 331 331 0248 331 331 331 eya ye wo de friend bonus to say bema o mema se mo nya na enye de ya de kesi bi kutam na ye die mo ha ne bia no ye ba ye nka if say more treatment a eka ho dada o nsa be ka sa na wo ba nso so a wa ho siesie eno nso so ehyem bi ni nyina ye bonus eno nti no se wapomudi hia wa mpapa de a one family clinic and try my mama enka dem because they say opani ebe kakra no wo yare da dem a be yire se obi obenya obi ama na show obi e bom pa ye se ne babe ko school ne babenya adwuma ne busuani a abrabo nko yie se timi bom pa ye ne timi ba mu sa ampa kire se obi ene ho obeka fie nti se yade e bo na oda ho a ebe ma enioma be ha adwen nti wutie me na se ye wo na odidi mama me bi dia fa ne kwa yare sabia ne sisi ne to ase enye normal enye se waba abrewa nti na aba obi aba abrewa nso otimi nante koba nti se o maami ana o papa ana wo ankasa unyine na se saa sinto na eba one family clinic ebe hwew ama ho ato entwen ma ne nkoje nsemu enkodu mpempen so age se bi obi so mu ansa na wetimi anante ana age se wotena eye wheelchair mu e wa bra o kasa ni mu ye unya nkwanhia bia se bibi sa abade no de enya wo mfom so but se nyesa ne se wonim se one family wo ho ye betimi aboa wo na wa anye de ya e basa ye boso boa na yetimi bo obi opani Asem Mpe yetiawa nti number no na me di twatwo na ya sorry so 0248 331 331 331 0248 331 331 se woko abrepo broni krumu a abusua bi wo ho wo show no o akwantu mu kro betie eye madam Pokua ne kunu brakwesi ena sister Hannah omo bietum awurade a omo wo speaker bi ti sei so kane akama broni krum sister Hannah o chikele wele se ba na akura wate obi o ho bia ne machine no obetie bi okay enu nti no ye bo maba so o was some proud listeners okay omo Filipa ye da o ma ye mo bi afin shapa okay one family send ye be break you ye be break ye be break ye de bro nya so an ye keka ko ye de sabe gu fa se do si mama afin shapa no so mama mo afin shapa na ye fe mama mo afin shapa no kansa no Matias ye pa Matias ye nti ye be ni fitiem jo afin shapa sem no a ena yede ma no one family clinic ena ye ne wo mo atwetwe komo no Patazi Estate Junction eho ena wo Dr. Twedebu Akodua ena ye ne no atwetwe komo no ama me ne wan say yade o enipa so benya wo a na ye yade koro ye ntia ko one family clinic na ye yade bia no ye fa nkoda wo mo na yentu yade na se deku se de be ya ye so ye benya ahomegye ewo wiase abrabom ye ko akoye nim eyasem se obawo emema mienu obia so wo hwene ba ema ne nso ani o hwene ba ema ne mfi to abodogu nso ani na da cho sabeka no enu nyina eka ho oba tabia social security no ma enti so po basi bira na dachi bi wono so aba so mu wa bra watofom abrewatia ofo be mama me na asena me sanchia yetiefo ne yahwefo nyina na diaspora group no titru mechia wonum Crystal V ni Mama G ni Mr. Gabi ni afoforo no na ofo be ma mame ndi nkan komenua ba ya na aseme na yi ho emransa
on said Diana me too and my one for set Monsha my brabo ye. Na ene kura na bibia ye bibia kane no obidin obi kwafanye nsenya abrante obehu se wasa afa ne twa bosso no afa ne trunk obehu ane se oye dey wo toa ne sukuu so na akwada bayo ane de ono de ye jani mu ebasa eniema enhyeda enkoye enfama wo ba no obehu na brabo aye basa no nti ye se ema no emaiwa na amasi so no momma moni enna ho na munjai sadabia mama mema na dosa musa wo yam te sesam paper ana so dosa wa ma onufui etigu te seso se aye bohobo wi a na se mema no mema bia wadi ni mfie wi a ne ntwohwa aye bohobo wi a na wagya wasi ho ozo over from la mefa no akwa akoto afoforo so ana so no akwa akofa afoforo mehwe yenua ba ya won hyeda enyini pisa enso hwe ne ba na so wanya 9 years so sesen that means so okofa brand no crampo no now or you very young and what in ni and in rain na akwa be ma ne mu enso ye misa se nemfa so de ben apart from say akwada na wa ba wiase a ye bompa ye se obenya gyina bia papa bi na ne da kyan ye na watimi abeso maami mu won mre wabre mu no e de ben fa so de pa no wanya wona brabum because say bia nkanya akwada ya na se bebe ye okodi na chi ya obi a wosua adwuma wo ne sa mema sem ni nte no na adwuma sua no kora wantimi anwie but anya ne bota ye nso so ana ono so ana se ne so ade hunu se bia wokosua adwuma na nka wagyae eti ebi wo ho ne ye de aho kire se me ho kire me ntene me kwa akofa boyfriend bi na wa mama sika nkakra ye misa se sika da chi da bia me ka se ababa wa nkwa na mable wati amena mu se me nkwa na me na makora bia no mia menya gari bia metimi asesare me nam wa esi pinti bia na me ye mama me bo ma asem wo da ranch ra wo se aduane se nam di ye ntodo kono nam di ya bikika we ya menya bibia akora si kira na asem akoyira wa bia mo so a enya ade a wo behunu eye me nkwa me ni menya nkopon wasem but akwada aka ho a wo nante na ye different baby wo okran pa pesa wo kwa anya ade a obetimi akọ wadi die okran pa nya aduane bia na obetimi adie eti da ya na metumi na nanom fo se munya abotre ma mo ho na kwa kudo nso ya akwankwan de ye sinsa me animu yi enkwa baby a o da bia me kai si so ye presa esu enya be ma bi atimi hye wani monyam no de ka wa hye o walo kama hye wani monyam hye wo busu ani monyam a wodo ba kwa akwotena dan papa bi mu a empa kama simu a woda so no afi wade ya akwankwade yi bakrampa sometimes no atwe no bare na de da ho ebi wa grandpa ye bedo sa wa afi onka ho hwe ebi wa je se epini wa akopem dan ampan afi no wa gene se no krampo ya na bi wo ho enye wutiri mu a eti ye ka kire wonom better days are ahead of them eti ma wonom mpire wo ho pii na wo nkofa eniema na adoso a wonom ntimi meso a wonom na fo so be ma me ka ne sa no na me tu be ma ne fo wo ya be ma ti bonkoso kere che be ma ka na asem bi be ma sa wotena se e ma ye ka che wo se hwe wo ba wo ya ne abo adwan ti aye pe da bia ya bebo me se kwan bia odin ya na obi nti ase o hyanse do o hyansase ase so mesa aboni din da bia wo hwa ho kira no wo mu so wan pa bate etimi de tete ma wanye ma na bia de obedi kurampo no wo no de be ma ne me de be ma kotobonku wote wo ba assembly member aba so e da me fa akonya we se so nya akonya be wote wo mpa dwuma bi nya ena wati mi ahwa wo ba yesa wo ya adwuma so so a wo hwa so mfa sika ne bi e mehwa wo ba no obi assembly member adwa ena wo kwa akọbọ ho aba so na kire san ena go bewura 5 cities 5 Ghana cities na we ne bada nyine na se wonya ba bia se na hwa me hwe no ena hwa me hwe no no agya ko ginam woni tuntum aba we kwa akọgya awade 5 Ghana cities and a month ba ko ya to ne sen ena nkora no no mu na ma bibia obehu bia no kora bi wo ho obedi oni krampo na wasa hu sa akwada no na didie mu krampo ye na wo di 5 cities ma akora na awon mo 5 cities krampo no wa hwe ye kora wanya 3 years kora na enso no how much more sa akora wanya 9 years o sesen na wo wani age ye mo hire ye tu hire nguso ye tu powder nguso wa ya ade sa akwasi Jones wo yi 5 cities de man ba o ne ba kwa aban sukunti o fo so be ma ba bi o wo bia wo se wo si ni tirase no wo ma na ni wo ni tirim na wo ja se wo ya de ho be ma sem no me pa cho bisade ma mi o e da bisade ma mi o se be man 5 Ghana cities dey bia wani nwu ho wani nwu asem
na omo makro poko international school na private school no bisa say na ya no omuchia wo akwa ba mna aduane obesa de drink bi ahye no masa no de biscuit ahye no mu na de akwa aban su kwa aban aso de mu kakra ma obi nso obadwi mu na wo so so eja say de nwa tonto a say na mi jemu na ni nwa sab kete ko say nya dance ye ka cha dem la wo mem ase mo fo so be ma ye je ne so se wa power hwa akwara no se won penso so a nyankopon ye adom on the second blawate ye be break on o chere nyame ye adom e be breaking tia wo ba hwa ye nya kwan fa wo nkọ ba bia wo se ye kọ se wo se won hwa akwara na wo de on the second bla ye do be fa ba bia wo se wo no ankasa na to da time wo so kotu sika kwa kotu ya to no onya ne mensem na kaka bensem a wote wa na ni nwa se beba katache wo to no disanya wo ba se 5 Ghana cedis mu misa de ma mehwa no wo firi suku ba kra pa wo ni di ofo so be mama me fa ma no nsi ase no na de o keka ne kra po ye bufu sem kra po de mame okay emrantie mienu we nyese me bo mu dua nyese me dome wo mo omo ahwe ya dom de wo msa beka bia no sika ntimi firi mu ma omo ahwe ya abrabo omo bo no ebekwa akoyese buru wo aboto opegu mu na ne efifirigu efrise sika ne adwuma nkasa wankasa wo pese nyankopon de ma wo no se nyankopon to nsam a enkoda wo de dom wo ewo wiase a waba no sa akoda we na de sika kohwe wo mo eti na nyame de sika no ma wo enti na nyame ma wonya adwuma te kokoba no sai se etua wo ka na untimi enhwe nkoda we ya e wo se nyankopon gina adwuma firi nsam wato nsam aso ogini sika omusua nyansa yie efiri se wo ye wa adwene se one oba no ebeda no resource obefiri mu aba no eye nyinsan no beba be nipa sa nipa we oba asase so no ene nyankopon ama ho ahode se esa akoda ne ntino onsre na wadi ntino ene wa mu adwuma kakra bi se wo so ekowa no di so be hen kola na so hwe wo mu dia mimmo wo mu dua dom sabe som bia enye yie ante so mo be sesa wo mu adwen wo magya nkwase asem no efisa bema de wo na ya busua ti wo na ese wo na wo hwe nkoda no otimesere mema no mpese me de ma asem beko omo so anwumiri na mom omunsua nyansa se unya wo akoda ba wiase pe wo na ese wo hwe no ye 5 cd wo se 5 cd afi be wiase yebusa wasema na assembly member ye musa sa assembly member na wawi na di na chie no ye kokko busa no hwe na yire no hwe ne ma enti nhire bi ese fata bia no e wo se nyame de ma no nyame hira na ma bia ya ne nipa bi ntiase so mu tie ya no mu tie na sopa mu a omo se sa wo mu adwe no mu nsu nyansa no mu hwe nkoda no om ti hwe nkoda de besi wo mu ye na koye futu ama mema nyina wo ahwe oba medika kan mikro masantema papa no efra no wo ahwe oba ntuma obefira fefefefe ne ntade obehye fefefe ne ma de free Canada ne bre no pani kwa kudua nyame fa ne currency ye no ye baba wa santema pon ne man wo Canada US UK what was it ne man be free ayi last fee ho extra o oton wache kwa mi asare ni nwa na extra o pani kwa kudua ne man be free o omo ya defo tie musa se wan hwe wo mu a owu ye ko he yi omo ye na santema pon ayi kura grade wo mu oba koda omo ye mema omo ne ba be so oti to omo nsu nyansa ma me ko akoma to ye mate second no omo eduru ho no omo eyo omo twetwe a ise yakon mu yiri biribi second ye be kan yira mara ba tisha omo te ko akoma to ye mate ko akoma to ye mpa na momu de forso abiri mu jani na efa hwe omo akosi second no na to buru nya atade ma wo mo na bompa yeguso wate nyame be hira wo sa akwa no 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 na yeko emfa enko yanim yeko yanim 0551931931
0551 931 931 0548 931 931 na yɛko ɛmfa ɛnko yɛnom. Hello. Udin baby afrefre. Yeah, you take a fresh by mine. Panipa majo so yenti o. No, a fast man no. Kasa. A man who kasa tell me do an anum do atim. Do an anum do attention and Sapasano. You must have me. Okay. Hello. Tojo. Yay. No money Achuma dase. Behind it on King, much official taxi that the Girana. Who would you run about to so pay? Who would you run about to so pay? Come for another statue, no, is you. Of another statue is what I'm Bodiano Equan. Bodiano Curano. Wapajanity of him. Wapajanity Sikajano Curano. Sikajano Sukran, and then Asante Mantiase. I know a period didn't come from my. I'm not going to change in a clear gas of dinner too. Also, I'm a boy like a team. Nami I'm a Japanese, Nana Kokudia, Kokwaki, my honor to keep you up before dancing. Could you? A fellow Gulu on Semichiano. Now, what Johnny? Just so can. Maybe I am a catch of my man, Mr. Rama. When you need to offer my non Yali, I will win the master password. Now, then my ocean about to 10 man. So I didn't see a bar and about what a children. Blah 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 blah. No, we run a bar in a Nikachi. It's not so bad, man. So, one moment you money you couldn't ban on. Then I know Osaka, who won the Sompa. Actually, get your man who takes care about trauma, a short time for trauma. It's my stress. Come on, baby. I go, when you go about that, actually, okay. Hello. Hello. Baby, I'm free with you. Me pacho me free feeding one of it. Papa, me blessing Asamoah. Okay, blessing it you. Me pacho. If you are the me actually me didn't say one share. Not crying because Wakabaco and I found so to me. If you want to crying, you say be a cooking, Bema be asked you. Na Mamman of Kama. Me Samba, into I'm not crying, mammy. Okay. Hello. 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 Baby, I'm free with you. Maybe copy because that's Yet you. Maybe my dear child can see. And then my Abanaga women, video dear, you may be hard. So then my pa or their bow and the battle. Maybe she kind of commit or maybe some now for them. And I will tell you now, and really just to have a package. I must ask them that it's too much and the one show bar. Yakubu bisa wato the one show ba make Yakubu ko bisa one kasa so yilimu Bible say ka go for right to be if you oba na wo hwɛ no onya obo ni bia I say investment na wo ye said the day or sina no sa akola bi nya ba be show nti mama ye be ma no mama ye ni agini yi ni zi no sam no nya bra bo ni pe ta ke ba ye ni mu ya ko pa bi sia ni ba ko di no le it's also ma no go te bi ma me no e go ni ye jai ama se ma me na ye bi he da e go wani ni se o ata o be ya ko kwa o ko ti dum da ko ko na wa bi se le ani ya ni ye da mun kamo na metia se hello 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 baby good evening my Joseph papa baby I'm free with you I family family ka se fi man point yet you me ba cho I don't know me bi no eyeta asema eti ediasi adwuma do di bia me ne meti adwuma wo se o ma me ka se yo papa ka se o ma me se onkoyi ni ntuwo ena wa ni na ntuwo ena ne wanyi ne uchi ande fam di papa ko nti jabe ko ama ne se on fan ko adwuma na se bibisa wa jana ma ni ya ma bi na ge no ba adwuma ma isu anu osu ni ka wo no ho se udu nwa on ti ase o so papa ka ke zo nkoyi
ba me so nko into ye from me bi mu ye from nya wo ye ba asase so a mo say ye se me be that be faso de dia ma mo. Okay, hello. That's me dey pray. Okay. Hello. Good evening. Pap, mama, my Joso. Sometimes, hello. I miss say, Bomba, someone shot. So, you papa make another example. That I mean, mammy, like, I'm a business public. You might be. I shall be so. Oh, and I never do so much. Me ya do. My best shall be my mom is up on one. Is there any papa about be mamma around? Walk off a couple. Hello. Hello. Baby, I'm free. Suppose the cash up in the town. First for my phone. And Casa and comes soon. Suppose I didn't personally contact me. Papa, I can't. I say, oh, not the one show bar. That's it. Let's any fun in the affair for my opinion. Because I'm crying and password at you. And see, a man be a good man be in mafia. Now, I'm a piece of more you, but that's the one said your more. I am quite a because many to me while 1 year, we know my diminution what passing you now, make sure when you're Jima. The corner next year, I also the corner next year. We win another that to found you, my 10 pounds one year. Wow. I want to not go down the back. That was be a map. I put on your mention on 1 day behind Yamina. Amen. Hello, last caller. Hello. Hello. Would you baby a free, mammy? But good evening. My Joso. But a friend of this is a good. Yet you. Madam, as a friend, Motua, Mother, and my now, and then I know I'll move my training. Niaka could do to and cram me and start. And I then go move to be stably. Oh, see, so bad, so bad. More 13 good years in fear than was more put no more tree, and I be a boy bra. Okay. Young trouble, Mata, Motua Moy, I mean, come on. Amen. I had a dwarf friend in our city, young catching your band say, on Kanakoma, and far and to Niem, be a bear kama, and Toma will be Uncle Tono, na or so as be near the feedback, no, every yet here for. True wealth product and out of me come for nam the amount. True wealth product no India drew a be drew so and no and true wealth for aquafiber. Or for the true wealth vision capsules are baby so dear be a fa any ubiano true wealth vision capsules. Or the prostate live no be Bema prostate no I can see you. I can see you compare true wealth ninupano a 2 prostate as no then you might enconkai. Or the May 40s abeg so Bema Pebino na Akatima Kapia Grono, Bibia and Peja, Nanyoma and Conkai, or the joint 40 or Chilibamo, what she can say we could to be Nina or the Bia Bejaso. Active call clans and Airboa, I'm a Noma Bia, Nipaguana, a woman, and bueno, a Horono at the Ephraim, Sa, and a true for Fosamaker Jones. India drew a baby do so Habai and what the Aye. Now you can't India, dear, your maya, you can't. A baby drew a omu enim de pa ewo ho or for yentro free true for wa braye yade na yekopa edu papa na yanom 0206 595707 0206 595707 and 0558 724 302 0558 724 302 a true product and I make come for na dem burukutu ya bemansu any burukutu na burukutu na mafo mo atwitwa bi kire say and akakadro otia ano yaya orofo yempe bi no mate opemfo ennum bi saa ena onimfie dungotwe a ontumi ennum burukutu ni bi ye kope burukutu ne de akwa ye ya ponto ya bedi to no kpaade a yemfre ewa homa wi so 0244620294 0244620294 burukutu
ɛno ɛne bɛma nsuo no Obo Herbal and Medical Research Center ɔdɔfoɔ yɛkɔ Obo Herbal hɔ na bibire bia da efiri nipadua no etunua no kosie yɛ nase no Obo Herbal and Medical Research Center ɔhwehwɛ nu yade no na wodi aduru eka no saa na ɔse meka kyɛw hepatitis diabetes na untumi engo typhoid no efi na de ba kidney no nwoma enkoyi ɛwɔ ho yamkuru osa no so otumi tu ase pa yɛkɔ adoato adumanu last stop wɔne sɔfo maame dɔkono no ɛne di nhwɛni mu yɛmfrɛ Obo Herbal and Medical Research Center ɛwɔ ahoma wi so 0257472506 0257472506 wɔsɛ meka kyɛw sɛ wɔyɛ adwuma ɛda dwoada ekosi memene da no pa no nso ekosi nonum empamu na wɔyɛ adwuma tobia motwi ne trada na onko pa yaresa so yare nko ade a enwuma be konkan e dia ma Lydia Fashion Arena wo frɛwo orofo ye be kɔ party ni bio saa na aponto no abadinto no ye be kɔ bie na ase asɔre no so ye ka ho na Lydia Fashion Arena se we nyina be wiem di na ho be fe pa wo se oba na so ye na kache na ni lazy papa pa wo de aba atwa so no ani kente papa pa no ma ne mema materials ya de pam entade no nyina wonya bi ewo ho entade a ye ready made no so ebi ewo ho a efe yi pa ma no bag ya de sign no nyina bi ho mema nyoma nyina ewo ho Lydia Fashion Arena se bronya obema ho efe pa ne mponye bronya ekura no a wo keka kɔ nanimu a wo se nipa de ho a wo ma ho ye fe ahodwo run about woni ade beba hospital no ene bo ho pe eno ti yanko ho na yekopa nyoma we bi o Lydia Fashion Arena 0593-784-494 0593-784-494 and 0208-164377 0208-164377 Lydia Fashion Arena yeko ne ho entimi enko efepa Danke ba complex wo frawo efie du miensa ni na Danke ba ye wo tu yade ase yade a wo tu ase no otu supreme na ho atɔ na saari onti na amanfo se dabi ye frɛ na hotofie anonti edidim saa ma Danke ba complex no ye se oya hotofie ono aka se onupa wo di tu yade ase City Life Abdul School no pechi number 2 one no na bo ho pe ye kopɛ dan nupa ni bi wodu wurawura mfidiem ansa no de dura kan ompewe na apɛde ye frɛ no 0266593330 0266593330 and 0244017556 0244017556 yako nyekope danki nupa ni bi ento Joy Chem Roofing Company Limited Alozinc wadi abedwa so papa wadi self lock IBR IBT Irota and Metal Traction yanko bodane so carpenter for o ma kwa dade obetwa bodane so ma pa Techima na kra so jone bo akuma se bokatanga kazo tamale obehu Joy Chem Roofing Company Limited rofo yanko pen chance papa emfa moye don so 054-05401-25816 na yankope and chance papa ewo Joy Chem Roofing Company Dr. KKB Herbal Center Dr. KKB Herbal Center or the Vince doctor yade be no tumi entu ase emfama orofo yenko na yenko tonchia ewo Dr. KKB Herbal Center doctor say enchia no de ehu hia pa fauka na ufie beto so diabetes na yetwa ona no se debi yetumi entwa ona no owo nyuro pa enu to mafo dodo no a eni isa ho ekɔ ho ejedu fie ho ɛhɔ ɛna wo ɛwɔ soame he ya wa bra wo nam mekoma kwantepon so administration ho ɛkɔ ano so nu sane ho aso pejedu fie ɛhɔ ɛna KKB Herbal Center tema committee 25 of Kenya say number 2 behunu ɛwɔ Tachiman Accra Abuja Oudberia ubehu Dr. KKB Herbal Center 0557346080 0557346080 and 0246716982 0246716982 Dr. KKB Herbal Center nema nani gangan aganyo akatima kapenya gro no
memma no bebree no nya asem keto eduro eba afoforo no nkrofo bi konum bi omo kwa no mo sa hye ombotom no mo sika no pi omo ntimi ko one adbabi a wo cha no waka ho efirisa nyoma pagya okonom na wia enom na wia wobenom na wia na wanom no dem na wo match na mo so wonom anante de wanhwa be sika no pi abegu wani ma se cement vital herbal mixture no ne brofo din no dodo no an frɛ na gan na hotedin no eno nti se atenka no wo from oba ne be manyina betumi anom ebeboa pa ama tiketema kapen agoro akoso the cement herbal clinic ho ena akwe binya ne dodo no na wato 0240616061 0240616061 yekope agan no bi ento prekese powder orofo yenko adoto adumanu ho ani binya ne dodo ni ato wa bra yeko obo herbal clinic no obo herbal clinic nse men kanche se prekese powder no odi aba no ano dene immune booster pa no na wonom ko nipadua mu a kokon atia yarewa no ankasa ebema nkwamwa no ho ayeden wakoma ene bom kinkinkim prekese pada anemia mojawe dropa cholesterol no edu nipadua mu nchimhia sugar level no anyewu prekese powder na wo pe wo sem kan de a obo herbal clinic ena wo se wo frɛ wo mo 0249761508 0249761508 and 0257472506 0257472506 prekese powder Lawson beverages wo frɛ wo Lawson beverages say or the nyoma do no na abedwaso or the Lawson local mixture ba Lawson herbal mixture or the abedwaso Lawson Dreamman capsules and or the Dreamman bitters so abedwaso yenkobu bubi yentwitwa bi na nyoma enkon kan pa we dey hangover bi anim onoma otibia anyo ya no semen kan cho wonom na kisu kura tim se ehwampa ba bi ho na konom na kisu ensa bi wa enyenyenyenye Lawson say say no or the abanyina no ebeboa emanipa wapom den atumi aginagina so 0248619999 yeko ni ekope Lawson nupa ode abadwaso no bi na yenko enko yanim kede yeko akoyanim afe akwa pro na asan baba batu ye biem enu nti sabri sompa yebema yahwefo ene atiefo nyina afihapa ekwa soronko so kura enu nti no bronya ade no enyampa ho ti ode ba na ya cheno fefefe kwagu ofoso afia kwa pro kwa baba tu yen msese ne tebia yen kwa na sasa akwa ya cheche ya tifo ne ahwefo omo wa bruchiri eno omo ha inim se omo de yenim de omo timi ye nyankopon mo obi aho ban de afi ni pa bi antimanye no nyankopon ma afia ebitwa me de ni pa bi antimanye de ebesimi anya ne mo ya kwene ma afishia papa nkoma ke adu gas ovi oh papa woni aje wa ko de na yi ne so mfa nko yo aje na instretch o de ba ko na ya mana afishia pa na ya wie na wie yo on se we bo national omu nyina ya mo afishia pa Syria college nyina ya ma o mo afishia pa bafo shman kwa hene onana bebia wo bebo mu asema official pa odi for Samuel wa man official pa odi isia na free akọ na so yeba mu official pa okay na pram so hene ye na mbo mu aso chiawo mu official pa okay wona oyere ho kani oba pele ya chiamo ofo so ye kani ya jade yama na se kwadwo be kwa man hene yama na official pa na yema nana fusu sapon ono na yitwafo hene ma dasebre sebu so ko cha hene santema po hene ono ana sai da ma hene wone ne honam kani amasewa yema o ma finshiapa na yema nana ageni boaten wona ye tomfo hene ma dasebre sebu so tunsum hene sa no wona sai butoku hene yema na finshiapa na yema enko me papa jakrum shuta be poso na seseche be poso na boa makwabi be poso manyene na ye kweni akande den mi ame papa na ya usu be poso manchi do manyene o Germany one mi ame sister Joyce ene na nampon omunyina ya momo na unim say friends of amakom ya tiku bi akeka ho banwiafo ye wo games kese pa branyan
ya ye ko bobo na me na mbo number 7 the boy Abi me na mbo number 7 na amafo bi akeka manu ma hu se on person mo de ambulance be si wo na so ye kwa ebe ye omuka enti yesre tiefo ne ajanfo makom friends of makom me so hyehyɛ na obi ankeka no ye wie so a ye na nyankafo e ba kwacha omo no mane no mo so atena se didi the friends of makom ye mo bi bia fishapa simpos ba bi bia ye mo bi bia mi krom ya sante achi bia so Mrs. Be friend na adwa banku badwiri o ti jansho okay ye mo mu nyina fishapa yekɔ ma Abiwa Royal Breakthrough Family Efishapa nintin na yedro no yema abretufo nyina Efishapa enkankan Abiwa Royal Breakthrough Family abusuya me firi mu no yema omu nyina Efishapa na yema Jagu Alesopon yebo junior o Asante Mampon me classmate no na me yirimfi madam for Fojo ene Philip Bruku champon achima omunyina atemenka na commander me on the frɛ me commander so won kan ne yire na najewa ne mani nyina ya mama Fishapa commander me amenwa papa pa Kofi mami tia pa Kofi o US okay producers entrance omo nchia bi ombechia ko free Shapansem ewuwom kama okay Mayanchia Augustina Andofo o Spain diaspora group no oka ho bi ya mana Finshiapa na dada kwadwo enso ewo UK ono so edom yen ya mana Finshiapa dada kwabradofo ewo UK na maame se wa kese enso eka ye ho Mr. Gabi enso ewo US abrochime mo ne Wilmontina ne ho kani papa bi ye ma wonum nyina Finshiapa ye Akwaku Osei ewo UK Mama G enso ewo US abrochime mo ye ma na Finshiapa na Biggie nso eka ye ho nya asem keto no so wo UK Biggie baby a wo be agidi se Nyankopon adom ho ye na yankase ye na Kofi Germany na Kofi Germany ye chia na ye mana Finshiapa na Rayan Akwasi ye Rayan so ka ye ho ye mana Finshiapa na Sister Vida ono so ewo UK na Sister Jacqueline enso ewo France UK for ne dɔɔso na say no ye ba besesem nyame ya adom na se bronya itwem a ye ne wono mebetena sana ya hwekwa pa ye de ekuo no ebefa so amana timi agina ye nti ofo so be ma mame kunu dɔfo na ye bo asia mo bidum bie be me na be ma dɔfo ye pia wate Yakopon koso enhira o se waso mi mu ana abedru sabre ya me da so ewa hoɔden a Yakopon adom da ne da me komanim Yakopon nhira bempa bempa ne me kuma afo ni nyina omo yi wo intensely ya ba ne ma me chine ma me Linda ne ma se konofo JJ Yakopon enka mu nyina me ma mu nyina mo Finshiapa me gidi se enchie nyina e be hia ne ya to nse didi nto fo so ya ma ya dofo ni nyina Finshiapa kojo space Mabodi wa na mka se beji wa yi your friends so bronya de wa I can obenya na man 88 fan club man 88 fan club o ya ma wo mu nyina 1000 Berlin ne ko ya mama Finshiapa ma wo mu nyina mama Finshiapa ajia ya ma mu nyina man 88 fan club Mama Rosa and sister Ama and David on free Belgium and a buyer ya mama so Finshiapa Patrick possible ma medasity na nyame ya adom afia kwa probatu ya na me fasa akonya so ama me maame a ode me ba asase so Auntie Jane oye storekeeper wa Asante Achemba so baby a obi a mama medase pa me ma Finshiapa na afi me nuanom nyina me sister Rita o go so one me ofa asefo Chief Inspector Ghana Police Service ya granting me chiao Jennifer Mamiki Ohima Obibia Meche Obibiara Nami Sane Aba me ankatama sorry baby amesom the Church of Pentecost Kwada Su PIWC the resident minister Pastor Samuel Esiama Onema Pedita any presbytery ni nyina mechiamo Restoration City kwa mechiamo papa na madie nyina prekope Mrs Helena Amakomensa Oni Vicky Agugu PIWC Church of Pentecost mechiamo pa na madam for a year doctors or your nurse ewo aguna SDA hospital okay kwanta bisa to fosu be ma edi ka me da wase amini kan fa nchia anase
bronya akɔmɛnyɛ ma Asem Mpe Nipa abusuakuo na ebi nso nka Talawan Media adwumakuo no nyinaa san sɛ mebaa fidua mu ya no ɔmagye me fɛfɛɛfɛ na ɛyɛ me fɛ na ɛyɛ me ani sɔ na metie si fam no na menkyi a ɛdi nkan no mede ma otumfoɔ kokofu mahene abusuapanyini baafo kofinti a ɔwɔ agyamasu na ebi ka akwasiusu government appointee na ebi nka me nuama nanaama ne ɛkyɛn mu nyinaa na me wɔfa prɛkopɛ a yɛfrɛ no agyadu dodoɔ no afɛ no agyadu nana apɛw no yɛfrɛ no ba di ɛhyɛ de kan pa fɛ no agyadu na mekyia no afei ebi nka kotwi man baabi a meteɛ ma yɛnkofoɔ mentimi bɔdi ka me bɔdi no a ɛbɛfa m'ani so na ebi koraa so ɛbɛfa me tirim ka me mpɛnsɛnti mekyia kotwi manfoɔ nyinaa sɛ afei akɔ apɛtue deɛ na me mo afinhyia pa baabi a metɔn nneɛma no obi biara akonya sɔsɔ me de me nneɛma gyaa no na me ni hɔ na ɔhwɛ me nneɛma ama me no ma na afinhyia pa awurade wɔnhyira no na ɔntɔ nsupa ɛngu ne so na me kyia me ma nso ɛka ho ma nso ofie ɔmo hwɛ me ma me nso afinhyia pa sanso ɔmo so ɔmo ayɛ adeɛ okay Dr. Mo Osei Aboagye enyimede da yɛ tiefoɔ ɛne ahwɛfoɔ ase sɛ da ne da nyina bu so hwɛ Sompa TV Sompa radio mede nkyɛso nkoma me maame ɔbaatampa ɔwɔ me abna first mede nkyɛso nkoma sɛ wahwɛ me so ama mabedu samle ɛnyɛ nnipa nyaa na nya ne sei sɛ meda so tia ase deɛ a na sɛ ɛyɛ maame wei ɛna abɔ me ho ban ama mabedu saa pɛpɛ so wei mede nkyɛso nkoma no ɛna mɛsrɛ obi biara sɛ afe ne bɛkɔ wieɛ no yɛnhwɛ sɛ yɛbɛhwɛ yɛn ho so yie ɛwɔ nnwomabɔne bebree na ɛhyɛ afa yɛn ho sɛ woanhwɛ wo ho so yie a wobɛhwɛ wo nkwa ɛwɔ abra wo ani kwan sɛ wofiri asase wei so mɛsrɛ obi biara sɛ yɛnhwɛ yɛn ho so yie na okay Patrick dia na atia kam Osei Aboagye na me kwan ka menya asɛm me chia me ba Evelyn Owusu Ayeboa yesuani ɛwɔ Yasantoa Girls SHS Science Department na okay edi atika mu no ɛna me wura akɔnɔfoɔ na okay abrewatia so bema obi a ɔwɔ asɛm a na so wɔ ha obi ada no so bia no Asem Mpe Nipa dwumadiefoɔ yɛ kɔ bronya soso no yɛde yɛgyina mu anti ya no wafrɛ yɛn na yɛdi nkan atwetwe wɔ asɛm no ho nkɔmɔ ansa na yɛtumi ahyɛ ɔda ma waba bra yɛdi bronya yɛma no ɛyɛ 024358 another 5878 0243585878 and 0552 095593 0552 095593 ɛmai mi no mu bia bɛfrɛ bia no yɛbɛgye so bretuo abusua ya wɔn mo ɛsrɛ so ya me ankasa menchi ɛna efiri hɔ no me maame akɔso edu fi abrɛnfo ne adwocha ɛne me maame na na abena mu nyinaa ne me nua no mu nyinaa no me ma wɔn mo afinhyia pama bi nka bretuo abusua panyin ɔfa kwaku entry yɛda wɔ mu nyinaa se na me nua kwan adu maame Rose sister B me dɔ mu nyinaa nyankopɔn ɛnka yɛ nyinaa ho na sister Afia wɔ Roman Hill Sakina Seidu no ne wura Mr. Moro nyankopɔn ka wɔ mu nyinaa na afei yɛntimi ntwa no wɔ asomdwe me da ase okay akwani asa so obi obo aye ma afi mu nyinaa Sompa Asem Mpe Nipa from January up to date bibia konkai na empo yɛntumi anye ni nyinaa kora no yɛnya abasobɔde no yɛbɛda mu nyinaa ase ya na dwen sɛ bi yakoyi na sɛm yakata so wa wo de wɔ ha yɛntima nka no ya listening nyinaa oh yeah na ntifu ni wapedwafo that's it me maame amase wa ne me papa akoto mo UK omo so ye chia wo mo na okay sa no mo ye benya asɛm okay akwani asa so no ye ma obi bia afinhyia pofo so Aboagye me ne mapamfo ya kram ye kɔ